nso so mo dem ana say saa no de ye me nti ono a hwe de wi am istima no pressure sema mame ne mba ne nkasa mame ne nkasa ne to da no de ama akora no nti dey ode ma akora no ana akora no e de call phone ni wura fi no se ma bobo number mame ana am say ade wo pem number ide o se ma me se bobo mame na am see you na bobo ma no twele na me ma me ka kire ne se ono so mo bobo mame se eye no a na ono so bobo mame na am see aye no a ti eye na akora no se awa chi number na go ne tinim nti o ho no ma me wo ho no ma na akora ne de if I say akora ne nua pani me kunu na me ne wo me ba no na oba pani aba ya no ono so ne ma me ne ti nti eya na ode onua pani ne efon afre me se ma ekom de me nam se a ekom de wo se wosia me pon school me call school na me didi me pon ba na wie ni na me didi enwumle nso me didi ana me se ade mo anya aduan na wo se da bi na me se fa phone na ma onua no ana me se be ma ade ma o se da bi o ya anya hwe na me se ana junior se komode no na nti se be ma ka kire junior se junior ko ka kire nana na me se junior bi gina phone so nti ko ka kire no ana junior ko ye okoba ya me se o ka kire onua ne se me ko watia me se me fam free no so nko na ono kole kom ne de ne sen no ana me se fa phone ne ma no na me se junior ko se o se an watia me se fa free me so kom kole kom ne de me sen no kule ne mi sun ye e o phone no so me sun ye sa time so na me nyam nti mi fa me funu fo go so kwan wa nti ye be di blonya yi mu ano papa ne ka kire me say papa ben eye me ba ne papa no the friend is saying bonding akwesi pepla 87.9 ka kire me say obekwa o ya maame ne ma ne said on first kan ko sadie yo minim ba otimu se maame ne eti saa na maame ne ma ne pressure so me fa ne ba saa na me hu no nti akwesi ne ka kire me say blonya bebe no the junior beba and I'm see you nti kasa ne nyina mu no nso no akola ne call 2 years that time 2 no anya 2 years papa ne ensi ho akohwe akola ne da me so me flesa me kohwe ne bia maame ne se ma nti wan okoye onya 1 year ne mu na nam di nyinsan ye na me so me ntimi anko na eja me de wo me bucket one me de wo me bucket one no ye be di blonya ye na papa ne frɛ me se an opese ode akola ne ba blonya na me se matime da nya me class Shayen o se yekoda ye no yedase owufuo nenso adeche ye no ya sori etese atiasefo techema ede abodwe mu ena moja edi ye ho afurusane na wonimu sese edru anadwo na wotɔ hɔ a na nyankrompɔn no ankasa wama wawu ti na ebra woda no unhunu na sa wodan so a wotese owufuo wobia da baabi wode ma ho se beye watias fasase so no wonya enyanwie ti na onya ne wo no eno nti make good use of ene na ochira nyam yenim ne wo bewo nyame enhira wo papa medin ede Maa Akos program no eye Akoma mu nsem ewo Akoma 87.9 FM sabre ena waka ye ho a hyene nso se mabedwafo nyina aye krado ewa ha sei na nakua koko owo ha na obibisa die nti ene ye frɛ ne koko na mse mobeti ase se mo ankasa mo hwe se de ne koko no ne bufu a epae a agitom sa no de a wo stop no kra wantio na chese koko no na apae no ti me hwe nanim sa na mse ababa wa koko be fataw na me de kan de ho nti ase no eja mema no dwanu so na ya na no kra no anu aka no kra no a na waka no enso omu dwanu ama ehuni yenye mesrawo na evangelist Samuel Mensa wono so ewo fie ha na yi an enso Anet enso ewo ha Ishmael Haywood producer oboye chidom ene adon tene ena Beluchi nana ya omonso ede enko social media Facebook Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM like yem page no na ebomodi aso obehye maye more likes na ehye maye YouTube Akoma 879 Akoma 879 ewe yen YouTube no
me patch subscribe ne me a notification bell no so breso a you get notified share ema afofro so entumi enya bi enhwe monko so asem be share yem programs no ede amaye onyame onhira me din de Maako emmodin foforo bi anfanfre me midin at the Maa Akos program ni Akoma mu nsem ewa Akoma 87.9 FM na uhwe bi nso ewo onua TV na bibia tumi aye kama yankwe na ena no yetena asem bi so ewo fidua yi emo na yenikan ema wonom akwa bansa na afedie wo ho ni nyina no yemfa entoa mo so ye nyina ye ba Frempong Emmanuel Frempong manson nyankompon ayade ai na yeguso yankompon ayade ne ubenwu Frempong manso pa ye bema update ewo ho na ya kyerew ye presentation na ye bema update ni nyina ene ya kama efiada no ye mamote asesa nti ene ye bema mo update nia yenya ye amount na ewo se yenya ye kolebu for the baye ene ne yenya ye ni nyina no ye de ebeto ho na ye de amammo yenya ni nyina yenya ni nyina de but ye beka ho asem sisi a ye nche ye beka ho asem sisi enti mamema ene main case no akwa bansana yakọ eno so oba memo ha wiai ye na Maako na pomote san bacho nyame ado no udin Sapoma Joyce Sapoma wabahada bachai oba na no Friday ena no efiada no ena oba ye okay enti oba ye no hwan na wode ne ba ye bacho me de masi wase ena hwan na be ma me ne wo me ma be ma ne your friend say wo wodin akwesi pepra no wase your friend say Agnes Obidiaba wonum nyina wan bacho he no mote Agnes Obidiaba de ogo so ba akwesi pepra no wokumase wonne no wo mase bacho miensa me pacho ne yewra wote mensa ne fa so ya na bachai yewra pepra me ma wa hemba Akoma mu nsem wa Akoma FM na apomboko bibi aboko okay say obey wunim no woni na wo sen pacho ikita memo miensa mukra memo miensa okay enti say wahunu ba no ena wahunu be ma no so enti ye ba beka ho asem na ansa na no na project bi esi ani so a na ye enti no ye presentation ya ka ho asem kakra na fe ya de ne case na me pese mo se team ni nyina e wa ha sei enti enokra no ni nyina bedadi na ye wo more fillers meka me kira wo more obi ma ye inside stories bi a nya se kitu ene na jaye enti ye wo news re pa pa asam ye kan ye sam kofo bi wo do omo hwe bi no mo se ma asam we na mo kai ene de wo ho nie na ene wo no frefre no mo de mama mi a na me say thank you mama me lead thank you mama me lead inti no ano no inti bomodia na time chuku bomodia na time chuku na bibia ebeye fine me akua emeje adwai mame emfinfi ha na yemo ne ntente mfa kwanya nsimfinfi ha mame na evangelist emetra so emfa emame mira obepeja omu kakra nti akua na evangelist nyamomra na chese yenye no ententem na be mefa se be bosome but nti yanko okay na ye dia ba be wram ho no all right ene me pa cho moment transfer mame na yenye ye beka ho asem kakra nti na bibia atumi aye kama but mame Joy Sapoma pa cho betra se na ye hia voices bi a wo say Ishmael ye ho adwuma wonya enye nwi nti wo de ye mfa story ni mrem no wi a na fe yaka eno so ho asem e de amamo Sapoma na no a wo ba ye asem na de ba man ba cho Friday na buy and me buy say my sister me bati me cast me be hwe no so ma me hwe no na nkwala no me ba ne de ne ba no me o ma me ti ase nti ma me hwe akwara no ebi wo no mo so say that is say ebi amani abranti 89 ebi aye jaye ma say na say ni say nti me pacho ma ya nchiremu no wo ho pacho me ne ba ne wo miensa ana ma say frame me say opese obefa panin no
nti start ne kwa na me mpene nti eye na maame ne ye say ofre me na o se Joyce ade na be fa akora na o pese ma be fa no na akora na menya ne boni o me so unim sa mebo na mani so o hyekwa me mbo no nya ne hwe nti maame kwa na me fa akora no o ka asa de nti ase ye adwuma na me ka asa ma amate ana o ma ofre ne ba na okumasi akwesi bipra no na o be fa no ayi me friend say no boem na o de ne bre maame na o go so akora ne koye no onya 6 months na me friend say ma me be sha akora no wo say ma me ba na akora ne ba ye won enche na me ba akora ne be keka manim ti ma me ba ana me tie ase akora ne ko 1 year me san friend maame no maame ne ka cha me say ma me ba na ade akora ne won ne ho no minim say wo bo na wo ya ne den ti ma me ba enti e maame friend maame e de tu nanim na me say ma ade ama ase na me ye ne me tie ase akora ko ho 1 year ni me ka se me be hwe ne bi aso maame ma ne ma eti emu ana me de nye me baketo yi ana me ye se de adru de na je se ma wa ma me ho ache ne ansa na metumi aba eti me wo na me nyam na mu na me frɛfrɛ ma me no chia wo bo frɛ ne bi asema afama junior o se junior ko bobo o se junior o store me so mo ofie o se junior ai se nti dako na ya ma me de me ma me ne akora ne kasa nti dako me nya akora no na akora ne se ma fa number ma me na me se me number de wo gi ai de wo se me se fa ma me ma na me say okay na mbobo number ne kira akora na akora ne tray ti akora ne tray na be say ne say o mbobo nkira me no boy na ye no kre nti wo ho no ma na akora ne de phone afrew me say hwan number no si bema no ye opapa eba pani na say my come de me ti send ye scan am ade wo say an me free school buy ndidi ye na me say wo ka kira ona na wo say there bi na me say fa phone ma bema de order phone na you friend na order ma onua ba no and I'm saying, my junior still on the day was saying, your post school on the day. Nam say na day was say I had your course school na the day. Ye bana say na nya aduane a ye near the commander. Na be makasa. Na be mas meti se be maka kire akora no wa kire se ko ka kire na na se komodo. Akora ne ba ya o se ma me ko ka kire me na na no se me fa free ni sonko ne kom kra de ne sen me. Na me say na me frɛ opapa no e ka kire no de tu no say wate wo frɛ be ma no o frɛ be ma na o ka kire be ma say omunyi sika ni mu bi nkota aduane ni na me ka say sa na nye na o yesa no o kire nkwala no kla e no say no de ho no mo de ma chila na me see you mati man pa cho tu so okay ana o say e ho de na chila eti e ho no ma na kra ne side phone for frɛ na ye ni teacher a number and I'm beside say na we so your number be o se me say number na am say ado se ma send me scanner me fantwia ma wa days ka last year I third term Akoma na me say ade na am farm o say me kokache na so ni ska na me say na so dem so me ni ska unti me freda na o see you na me frɛ wa pai ka kire no ana o say wate oye na wo send this scanner na wa send ya mama me na yesi our days scanner 20 cedi ana akora na ka 30 cedi sai say akora no so de ka 10 cedi wo school mu de da maame ne ma na no so enu ani e ka ne 20 na mba ne 30 ene yesi dwuma odidi me ba no ho de nya asem ketoa ne nana ana mpacha ne nana na me ba no wo ba ya eye ono ne nana e ma yesi wo so akora ne nsa ko school ana teacher ni ba ko ye say enti sa na o de ka 10 cedi wo ha de da na ya mesa akora na wontumi nka nchelo na esi teacher ni nso so akora ne nsade ne ba fi be pa maame na chew akora ne sita oba fi maame ne bebo no na teacher ni so akora ne nsade ne ba fi be pa maame na chew ansa na maame no agi atum asa ba chan ena maame ne jitu mu ai oba pa chew na ansa na ogi atum wo tie teacher ni no nti wawie man pa chew mai na kaka won ye nkwanya ni mame ma ana ye bedi bronya na nso abranti ya me ne wi ka kire me say odi akora no ebeba ana me say ade afedi ona o say anya wa na wo say me kofa no na me se me de ne beba wo say ade na me say a wo de ne beba ye de nyame asi na o mama kwan a na me see you o mama kwan na me frɛ blay e de tu nanim me ka kire na o ka kire me say oni ska na me maboso me so na say ye tua ne card na aja wakofa mba na ba na me see you ankola yi ma kwan bie school na me hana me ha onu nie me ha ne sa me phone so na me frɛ no nti ye na kwa na me share friend say teddy say
wouldn't scam pa. Oda I'm pushing 100 cedis for my phone esoma. If I go for a bla. Juma blade di me phone so some make a cast answer no crunch and maybe I'm better than answer. SMA send this scam no. Na mama top pleasure so man say me ko fa akola nimla. And I'm say wo maame eti wo no mu me friend say me hem ba na ompene. Ebu akora ma friend no dey me ba ne kasa. Ana me yes eju me fro bi ana na se wuni ho kobobo na se na junior se ma oboa. Dey me say so yes say okobobo na me tene nchen me say so yes okobobo o fle bia me won nchen enso mpe so de man. Na me say answer. Nti ye fresi one phone so. Me dey na me fresi one phone so. How can it see? Asem some enya asem ba ko na maka ne sisi e. Na kasa to aso. Ana oyi ostina ayi ma oboa. O frɛ na bia ya metene nchen. Na ya ompɛ sɛ ɔde bɛ ma me. Ebu o met dey meti sɛ ɔyɛ kɔ ɔka sɛ ɔkɔbɔbɔ na minim de nti ya ompɛ sɛ ɔde phone bɛ na me sia sa. Na kyɛ sɛ o frɛ me frɛ bia o fie na ɔse woni ho na ɔse an. Ɛno no na nchen. Nti me de pressure ma me ayi me kunu. Ɛsɛ nti dey yɛ friend sɛ na girl bi ti fie on ma na blay friend no. E ma ɛde the number ma me secret sɛ ma me mama me ni hu. Wo ye conference call friend no frɛ girl no. Akora ne so o phone ayi phone no so no anie. E ma ono kla akora ne sɛ onya abotele won tena se onya abotele. Akora yi e ma ye pressure se me fa akora yi. Akora yi tumi frɛ me esu ma me ndidi ye ma ye komo de me ma send me scan ni nyina woni twe ni nyina de obɛfrɛ bi aka bia. E frɛ wo bo ama ye. Ya wo kan nyina ya trɔsa. Okay. Me ma me oba tan a wa wo ne ma nyina wie. Ana ma obia ye na dwuma. Na ne nana ba ko pɛ e wo ne nkyɛn. Emu dia na ye tolo no. Ensema waka nyina. Me se won ka no kole kyerɛ sɛ dey wan nya conference call abla junior esu of phone so. Kanu kre no. Me se wan nya conference call. Junior esu. Na kra no ensema waka nyina. Say on chiri sun akola no new time ayi me nka ne say. Sɛ hwenya akola na don't know wo suma. Ma Ismail awie. Me pacho me pon ko pentem wo case we hu nti mum ye fa we nungrem na yemra case so ntentententem etiefo ne ahwefo me pacho mon time twuku ma me na we no se me to mu a me pese be break kura biem say ish me pacho bibia you ready okay bibia you ready akua mon fa ma me na mon chance ma yenko na fe yen hwa ha ya Akoma 87.9 Akoma mu nsam dwumadi no eno a na wasugu so a wutie na wohwe sɛde esi kro no ana kyɛ sɛ ampaye bedwa wa wunim ampaye bedwa enti no yenkeka ne ma moso na fe yemra wo mo so sesi a na yentumi enko yanim na yedi kan aka kyerɛ mo dada sɛ be mefa sabo some ye breaki kakra de ba ba bosome ni na modawroma ye de si mu ani so se ye ba wanya hole in heart eye Emmanuel Frempong manso momo aye na yentumi enkoye ye ben no esesa jire no na ache se omo ba ye no na ani soso na soso na ye be ye ne dan eye adwuma ya fa ade aso ye ho so a e wo se ye na de na ekunye kura ne se na nkura ne hole in heart no na omo ye mienu omo ye 2 enti 2 no ena baako efrimu na kyese ye hwese de yesi aye na ano eden ti de wa frimu no ye ntimi nhwe ema baako nso enfrimu na ewo se ye ne ntimi in fact ne ye nim se de yade no unhu no esisi esa ti ye hunsa baako na frim ne asio ne me se yade kodi awu pa edi awu ti ye ntumi anye baako nkwa ono kra de no wo so be I'm fan of 7 months. Also, 3 to 4 months. Sakala ni rusa. Onu ne wono fo ano no a ohumi a wote ha o tweno fo na wote se ne mu no ase kanyina awada na ohwa nkromo na reho na reho pa ba na se enema ne boboso goso edie no we ti ni yentumi burden ya hwefo ne yetiefo bebre ye se omonko na ebreso afie frese ba ko ewu
ne yɛsɛ ne yɛnyɛ frimpɔn deɛ ma no yɛde abɔ so akyɛ ne yɛnya asɛm ketewa esu nyinaa nipa ate bi wɔ studio ha akɔnya nsu na nsu na awerɛho na yɛ meya because wohwɛ sɛdeɛ yɛ maame Maluchi fato no so ma me ɔbaa na ɔsu ne ade a wotumi sɛ ne yɛ nyinaa no na yɛabɔtɔ nti yɛyɛ ne nkakra sɛ sɛdeɛ ɛtie biara no yɛde gya wo a yɛde asoa yɛsi etirete yɛn so a yɛnyɛ so a nti na wɔ sɛ yɛyɛ ho adwuma na nkakra yɛde to yɛtiefoɔ anim a wɔn hwɛ yɛ aboayɛ na yɛhia $90,000 $9,000 ɛyɛ close to 1.2 billion titi sika no na ya bro guess way nsempi ha rade ne ahwefo se hweri hia ye ezu ne ni sika na we de na ade hia ye ezu ne ni ten hia to ye na yesi e beye in fact yakeka etiefo akeka wono sase a yentumi enya ne nyina yentumi yenya ne nyina yenya emu 80,000 ɛyɛ 800 million nti sɛ wuche miensa 1.2 no ɛyɛ 40 yɛtu mienu dia ka ba dɔso for aka 40,000 nanka ɛyɛ 1.2 no ɛnyɛ easy yɛnya ne nyina deɛ nanso so ɛtiefo yɛne yabrɛ in fact yɛnka kyerɛ mo sɛ yabrɛ na yɛboa ne yɛdada mo yabrɛ enu yenye bi say da but we no edru ba bi na bambu aba ensensem bebre na ama na ho so ye krampo ene ye ni eden se ye se de ye pese ye ye adwuma no ye mo wonti ase a the problem beba eyemwa se obi ni problem a omma oba ye obetna ha ye a one be me ye beso yi eye ohiamoa owo hawo nti adwuma no eye se wo solve problem o solve problem enti ne samo anti ase a adwuma ne ye ebeye den Emmanuel mame na te sai anyame adom bibia boko anyame adom ye no wabre nso yenya ne nyina o mehwe wanim kra mehwe aho mehwe wanim no ka menko nanka wo ba ye mese ye nyina ye se 1.2 no enie na ye hu se okira yampo ka mo kokolebu but enipa beye bi ya nipa ebeye bi friend ho to say anyame adom no ya kaka and oko school atwan obi frame me se school no kra nka mo ma no ntwen kakra okodi agro se wo ntanye ye okodi agro na budi ehu o hwe ho anu no na budi ehu because man bi ne make aside no say ono wonya bi ontumi nante even steps ofo na akoma no ye adwumaden na kuma nti no aka che me se me kan che mu mpo na nka mo nwie surgery no kran sa na school no akra ni nuanu mu di agran hwa wakodi bi akira nko na ne ho me no ye ya obi ko sum no kola so de obi nim ekobro so atum what is saka se ye bɛn nam wati for danger no e wo mu se 80,000 ye nya ne de ama mo de nanso so aka 40,000 ebi am sorry ebi anwumaku ahodo ebi obi wo baabi ɛno wɔ se de aka no yenso betumi aboabo nkakra ensan hwe ni na ebagije se pese de mo na omo so de omo tiri dom ahono ekɔhwɛ baabi foforo ehwehwɛ be se sorry no mbɛtrɛtrɛ letters krade akɔ na sorry betumi aboa kakra aka 400 million 40,000 Ghana cedis na sorry bi nso betumi aboabo nkakra na wo mu nyina aboa nkakra nso wo ho na bia emponne ene de di nkane a wo hwɛ ye ne a akra no 12 years wo holy nut ene ye say ye bua 1.2 yenya 80,000 nti won so betumi de wodi abeso so ne atumi anya bi di aka ho a eno so papa ensahwe chese de nka ne baby ye botaye no a sese nke ye kokoduru ho no yantumi anu se de ye ya brain se etiefo ne ahwefo nso abre wo ma ya de enu nti de ye ka ne se enka achi se de yensa asoso no
ye de ma won se de be ya won betimi de apim animu na se chire no awurade kama koma which of course I know se awurade be kama koma dodo na kakra wi amba be si echi bia ye be pia ka wo ye de fia de sa na ye no enya ba ya na Maa Akos afro ye ba enka ye nhwe se kapra bakra be fa baabi sa enu nti ye twitwa to ye toto sremo nsori titiru ensori asori na dwuma ni o mama asori na dwuma ni o ye wura no aye di na chi na dwuma kase pa obe sayarwa enti asori no sofo awo bompa ne ade ene o mi bompa ma pa ba bia du na esika eye sika o mi ye ka umpa bom o ma mi ebe ye o sofo ebe ye o yire ho beto no o ba ho beto no ukuru ho beto no ni nyina eye sika ya keka ni nyina ko wie se eye sika ene ho se de ba enti ya be sere nsori eno ameka na no meka fiada no me so de wo bo wo fri nyina awia fa bo ni si wo ye sere mo akwala bia ye te na sem ye kwa akwa de aka wa bo so kakra bia de betum anka nka asori mu nyina mu wie asori we dia ba ya boa no ye be sere mo so munyina ye be sere mo nyame asofo ebinum atimi aboa me sister Salina wo you odi bi ba os Marco me sign de ko na me makọ na ma sorry abrochire na ma sorry na makọji makope bi ampani ampa na sister Salina akọ sorry na sorry for na ye ntoboa no me de aba ye be sere mo oh mama sa de hu say nipa ba ko na sorry tu anamo on se ma Salina ye asori no boy nti papa sofo wo sorry gira aso panyin de ya no ni tumi se papa sofo nti ye be sere nsori atwa kumase man ho ahia kanka minu Ebeneza opambo wo yes ade we mane boro so mesraw wo ta tie pa mesraw akwala no tokuro abeda na komam ye na ye nya ni nyina aka 40,000 aka 40,000 400 million sorry bia beto akoma so me de ho na me apili ko mo hwe na mo me mmoa because menim say ne se ye pega ye mu a enya de ye beka ho asem bio Debbie. Na dia eye fana. Ye sorry eno ano. Sorry say ya eno ano no. Ye nka ho asem bi. Ye nka ho asem bi. Ye sorry a eno ano no. Ye nka ho asem bi. Nti say wo dia ye nka ho asem bi nche say ye nya. Ene aka che no say ye nya nti bi ha obi betumi asende bi obi betumi dia ba office. Ni nyina ekeka boaboa no ana ye pushi na ye de ama wo. No mo nso nam no mo nso upebi enso ede ka ho. Na bibia aye kama enti mame mo numbers no papa ya no aboa me wonso ene na wo hwe ye na apesa wo boa wonso betumi aboa kakra 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 yes sign mobium 0599 814 926 0599 814 926 0599 30 14 0599 305 202 0599 305 202 Mary Akosua Ade nti yegusua ehwe monim na nshira mo pa inim se mo beye dodo so ene fana ena no fia de ka kire mo se ene fana ene twam ayen ka ho asem bi mbasika no yenya 80,000 aka 40,000 yenya ani nyina but ene pa ho a yen ka ho asem bi nti de free week mu ko bia no e bia fe na wo hwe nso boaboa ho a yen saka ye bepushi na de amawom omuso fom tiri nom yenim say ede because radio stations do na wa mako mo ko ya nkosi aga aha na radio ya adromama but the yensu ebetumi no ene ya bepem ene ti na ye wi a yentumi enka ho asem bi mama asem be na wo kana ye me mama akwaba frempo ma nso mama Maa Akos patriotifo ganafo kremofo asofo damu nyina mase nyame wonhyira mo bibio yi ni sika free ye bia yimanu ofrumpon manson
so wadamase mokoma so ade bi a mo hwehwe bia onyame onyama mo de opa awo nyame ma na wo de opa adwuma nyame ma na adwuma de opa akwantuo nyame ma na akwantuo sika bia mo yi afiri ba bia obi bia no woni bie na ne kakra wa wonyaaye de beboa Emmanuel Frompo manso Emmanuel Frompo manso gina Emmanuel Frompo manso anam edamase ti yenya ti aka 400 mo de besoso 400 million mo de besoso ti efo mesramo dia mo de besoso a ebeboa ama ya so ama ya dia koye Emmanuel Frompo manso operation no ti efo mesramo mi di nyame di ni sramo jire nyame anim pamachew mensa da mensa yam se dia mbanya dia beboa Maa Akos bia no enne onka sabio nti munya nti se munya mesra mo monfa ma no mude mana ye nsabeka enso edi etiri bom akohwehwe ye kone nam asoli ani baabia ye kone nam yenso edi etira bom ti de mu benya mo de bebre Maa Akos bia no wono nso de beboa na ya di ataya chi ya timi di akoye Emmanuel Frompo manso operation no damase mama yakwa abo papa mo ahwe na promote say wodi Veronica okay ma very we de mbaya anya boko na bone me bra itai friend Ochi Adrian that asora for Emmanuel Church of Christ Evangelical Church ona ye aso ewo komo Italy odano na so odi kan abeye bi ewo Emmanuel Frompo manso ase dia wo sere no enti won so timi ka se oja wo mu no ne aso ma na atoto ensase se nfa kakra enti Christ Evangelical Church ye wo komo Italy minua bema Adrian Ochiri odi kan ye bidada en wo so odi ko to na safo ma enim na ono na da sorry na no na omo so sofo na omo so aye bi sofo no sorry se mo me yenya na ha yentumi yenya Assemblies of God for say yenya individual mienu ene tumi but say obi a sorry no ya gigi sika say ya betna ha Assemblies district ya hunu bi o sofo bank the whole Ghana Assemblies of God abo for the come sofo ba inti me pacho eni ena I just say akria bom ne bebo kire de amaye inti Christ Evangelical Church Como Italy nyame enshamo Pastor Edward Ochiri nyame enshamo no asafo mani nyina yada mase papa mo ya de bebre awrade ma asafo no mpagya ni nyini ode ma wo baaye so me kakakra se nshira mo dwuma pa mo ye amen nyame ma mo dwuma pa nkoso amen se mo boa de oni bie eni nia oni kamafo mo de to mo wa ma na no wiasafo na nyina tie mu na wo de mo aba na mo ye nyame nka wo mu na akora ne kwaje a wo gene na me mpagya akora ne so amen nyame so nshira mo awrade nshira wo so amen nyame nshira wo so nyame wo nshira wo amen che wo bla se ya da na se wo yi free nyame nshira na namu that's papa okay nti mommy ubetumi apeja umu ako yedamase nti yeguso ya kase ka 40,000 Ghana cedi 400 million nti enei se bia obi ewo ho na ose menso meboa ye ka ne se wo ye abompa ye eguso wada roma wo ka we hia de nyina na wo de eguso na fe wonso wasende erade mepawo erade mepeba erade akwantue erade me pipes erade yade yifri me so na wonso ebompa ye eguso na esende krata se na yenhwe sede nyankrompon ebesi aye ne nuoma nyina afa na ye maame nurse ne bi wo Los Angeles ono so eboa ye bi na odobewu anopayi a odobewu so wo Amsterdam wo Ghana ti anopayi na obofa ye office ye ja wo de ebaye na Christ Evangelical Church for inso edibi aba na yes sister yes Selena ye make say o hwe ya ono so ekwa sorry mo fato no ho so na omonso agigi edin no edoso kakra edin no doso pan so ma yade mehunu anti gift wa ha na mehunu kunama mehunu anti akua uncle ameya
uncle ni uncle Kusi, auntie Grace, Kofi Frempong, auntie Matilda, auntie Helen, and Edinwe Yan Ishmael so big as a cocoa ya did many sunti. Be who as a justice, where your justice okay. Justice and justice and Auntie Abigail, Auntie Lillian, Amma Mercy, Samuel Ajay, and do you know me, Auntie Charity, and Uncle Alfred. Ba could be the mentioned who didn't aha on shower munina woman the abada woman the Becca ya so you woman the 4,000 Ghana cedis and the so Yamin shower ya bay will be answer prayer ya bompire ya Becca will be a prayer request ya would buy ya piano ya bompire ya Becca because some who tomo Ninya me ya the more ped the mamma and a yen so ye ho kire ye no bi di ba mo so betumi aboa ye ya me enko so a na mom ye ka nyina se aka 40,000 Ghana cedis nti dia kan de ye de ko na nhira ene de odwene mobroni ho na Awurade beje no dabone emu nhira ne de odwene mobroni ho Awurade ebeje no dabone emu nti wo kai wo nua ene din se ya wonyame be kai akra no eye dia yansa eye nakoma te said ye car engine na maka ye car engine say ya car no enya dwuma e brake no ano nti engine da akora no Emmanuel Frempong manso emu a eye akoma no ehwo na chimato aba ti ba bia wose moja no pompe na ema akoma no moja na wotumi de transasi so no efa na chi entumi nkom ti se e brake na je se eno ano no akoma no brake a ni padua ni nyina enya dwuma ebi engine brake ya ka nya adwuma eno ne yede toto ho esu ni mfaso o ton kura wuntimi nya bo nti ye sa na ni patie nti na ye ni abre ho a kasa bebre nyina e kire se ye mpese akra no be free yensa nti na ye ni abre ho a se ye ya ba tan die e ha ye nanso so di akosia ne akosie no akosia na akosie di ni pa beye na ya no ya bre di aka na aka 400 million ti yese wo mo nso mfo mo tiri enum o mo nso mfo mo tiri num ya nso obidum ye kakra bia ya so ye be push di am mo mfo mo tiri num because ya nso ya yebi okay enti ya tiefu aboye ama ye nya kakra ye nya kakra o mama ko yensa ya chemu miensa ya nya mienu ya chemu miensa ya nya mienu ahono sa na tienti akua ma yemfa ya number no entu dwa ebiem na ebia obi hwe ne sesei no no so opeso oboa na watumi aboa ebi 0599 814 926 0599 814 926 and answer 0599 305 Tele 05 202 0599 305 Tele 05 202 0599 0599 814 926 0599 0599 814 926 numbers no no omo wa enti se ebi beka ho 40,000 aka but they are presented na ye chete me pa cha fato so ma ye ispai Beluchi said ye see ye adwuma no kwasam se ye de nyansa to ho ye de nyansa eto ho ye de nyansa eto ho ene nipa ni abre kasa ya kasa stress ya fem wo bra ya fem ansa ye nya sika obehwe ne nipa bi de dakro no ma de tua kwesi papa yi so sekai no ma je de free no nsam enti no anopai ena ye ma papa yi ne maame bae na ye de sika no
edi nka ama be ma na no pay yenyimi yo hwe akua na ye presentation no eni ye de ama no se onfa nkoto bank na oba ne ngo ha enti se wo so oba be gina gate atwa ye ne papa no wakuro o de ko da wako me ha ho ma wa ha ho ma ha ho so nkosia wo mo ba bia dabi ena ha ho so nko mo fie enkura wo mo ya de kwa bange ye se de ye ni esi abre sister ye ni mresa na bra ya bre ni hu su enisu ani party mi sia ne so po hini me ene mpenti nkwai na ya ma wo de dakro befa dabi abeje sema na de abeje ko dabi nti hu ya de ko why ya de ko papa kronfo nka pagie ya de ko aha mpacho sika no ne kura no 80,000 no enu ne kura no ye adwuma ye ni say fenchem enu kura no aha bra ne berebi wo de bi buy fache mo fache TikTok for no mo so de bi buy o mo so de bi buy na wo mo so nhwe 80,000 no nipa dodo na ade na wo mu na wo mo so enhwe bi mpacho eni ena akua ya presentation ne fefefe kama ya wode ma no se onfa nko wo mo fo mo tiri nom yenso ye wa ha se kaprempo na beto yense bebe pushi e de ama wo no mti no ena no ne ye de ama wo mo obi kra frey no ka chere se yemra meje ya beba no ye beba beje wo so twam na de be for office ya ye beje ye de asoso e de ama wo mo se de etie bia wo de maye ya ya de beso so wonu ye ya kan ki ye benya na nka ye de ma wo mu yi yes 1.2 ni o monye na mo fanko ni ye hunu se ya te ye sa ya ye ne ye wo se ye because ye mpa bregu adwuma se ye sugu ye mpa o to since I'm telling you ye sugu because ehene no mo konya 40,000 kwa dia soso ehene na enu so mo benya na bia ya nte asem na ye bre aye breguo ye bre aye breguo ehaye nanso ye baye ne datiefo ye baye ne da ye mo hunu ne ye nya na mo so ani abre aha na mo so akopebi ye ntumi emfa da bia anya sa ye sakra emu aye adwumai nti no obi beka se ma akwa da ne mantwe anya ne nyina monte yase pa monte yase yabro akwa yabro yete wa uba na yete wo ye kwa na yesu ye kasa na yesu gu yeyem efise yabre hu nsem bebre so yampaba enso ni nyina yampaba from Paul man so hu do ne ma me hu do nti na wo hwe ye maami nsu ana wo su no na kire se a esu ana wo su no na kire se areho ye da na ye na da bia ne kasa ho da bia ne kasa ho haye da na ye na ohwe sister su na kire se otu se Eden abewa yo sister mesi ewiase sister abewa ya ya experience bi pe wo ba wo beti yase wo ba watete no 12 years na ni ho anika enkran ni rough kofi na say wotimi di mi rough sa wo mo tell na veles mi ni mkrofo ni di nti wo mo hwa na betom ba kwa no mi simi kobodi ni bi ma keka di na bom wo bon samete wa min kofi ti wa so wonte oto wa wo se mo nkofra abuja la amre me ohuru meti wati ye nika me so na misiri wo mitim na wo behwe na wo sa wo bai yade bi nti a wanya sika wo behwe no sister wan hwe fia wo ni akra ni tim wontumi ntina ho da wutu yo akra ni wutu yi ebi ya tu fia wo tim because I want na wo ni akra ni wo oba ye say wontumi abewo eya tinedru ba bi no na ye nyina ya boto na ye sugu yeyem na nke nya ya kan nke diskani nyina ma wo mo na che wo kokolebu na enso so ba bia de bepem eninti na eye last ya sorry so wo cha won ti enka ba wo bi na ana sorry fe na mo so ma gigi bia wo de beboa wo de ba na ya from na mpacho ya ka kire mo yesere mo ya ka kire mo fatu wakoma so wate se wutie ye na fatu wakoma so se sika no de akaniye
enti ye free na ko nyina no baabi esese mi wura bia nya bi besoso no menya bi aba besoso a me pa cho ye gye wa atu enti ene de ye de to manimu se de mu adaro mama ye nsa akanie na de aka so nye de enie enti se eka wakoma baabi a wo bia no na wo se wo beboa ye ya mpa cho ye wo ho frempon man so ma me wo ho ye nyina ye so ye ho ye twɛn mu na monye ya dom why enu enti na mako ye ni abre ya ye kasa bebre ye mo bo numbers ne bi ma na ye ma me na ase na fe ye fa story no ento aso 0599 814 926 926 and that's 0599 305 Tele 05 202 0599 305 Tele 05 202 okay inti yeguso ehwe wanim onso fa wo de ebra bompa yeguso na esende adanside no doso adanside wo ho no edoso mama das na yenkwe sika no ewan aha mpacho na yesen ye mpacho munsan mama bra okay mama kan chemo 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 no abrewa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2000 yeah 1 2 3 4 2005 and no 2005 no this man some family bacho 2005 yo me bacho I no fancy mama so I mama ye suma dia suma mama papa yeah sorry many nonsense yes atu makoma so matu makoma so akwane yade da onye womaye amen watwi bia nyame hye nanan o wakwantu mu amen ya be kai ne mpai bom da no krade o yeso you krade je say ya mre bebre no ka so no kwadi ka ba ne de so da da no me de nkomo ano pen so friend yo ne me edi enkomo baba nyame enhira na baako edi anti bia entwiwa yenya so okay edimbi ewa ha mame das na yenkwe tiefo pacha medamase nyame nhira mo amu bo mpaya monka Maa Akos na badwafo nyina se nyame onhira mu no mu mabotre sa abotra wo nyama aye ne ye bae wo mampam ye wo manye he no makoa drusa kun no mu kunwe ntimesra mo asamresifo mesra mo monkeka mo nsase na kakra bia mbonya de aboa Maa Akos no no nso de apia ye ni etima koye Emmanuel frimpon manson operation no mesra mo mensada mo nsayam mo na Maa Akos masema me sense o maye bi minni bibia me de da wo mase na de ameka se wo nyame a obo soro obo asase no onhira Maa Akos mo ne na badwafo mema ne mma onhira wo mo no binka wo mo de kwade ase bibia wo hwere wo ye ho bia nyame onhye wanamu nyame onhira mo medamase o Yesu dim amen nti wo bepeja wo mo kakra for nti sede esi etie no ti na best no de edaso eguso nti na de wo benya bia no oso betumi ede na 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 eguso into one so forward there no ebraka 40,000 Ghana cedis that can be the amount if it's not going can once be also I come Akoma so beboye ni enya de aka no asoso ni de asoso ba omo so fo mutiri nom na omo so enkope bi yen so ya de okay enti ene na yemre yemra
ye nuaba eso na fa yewra eye pepra na ye ntoa so ne empese bibia betwintwan ya namu ewo mu enti no be ma ne ka kire wo senka okofa kora ne de abraw da bia kora yi frewa no wosu mama kom di mio me nsoro aka tare mama menya osawo mama mafon wo be kora na me wro me ho a wo betumi akan me mfe mpade nyina ene kwesi sei yankwe Mako na be ma no ni nyina na ni twia de ekosto nyina nti eye ba asa na me si da bi me eye fa me nyamo ina me ntumi nko ho no mo no me wo ye blonya ebedi blonya na aka na otwumi na me edi na be ma ne ka se wode ne beba na me si yo mate wode ne beba na onfa ne ma na me ka kire ne se woni ska ne bia o ma me send ne bi no djuma o be ma didi me phone so ke kan sam kire me se ma me top pressure ma no na ye ono na de akora ne ko ye onko fa ne ma ye fa me ho na me si yo mate nti ye na me fa me ho adwen se me ba o ba bi na 2 years mu ani me fa me ni hu no de a ma akọfa akọra no ti me wo yi no me boso me ene na otwe mienu na me de akọra keto ne 4 car ego so car na me call ye ti me ye ma adwen se me kọfa o ma me kọfa akọra na me dru kuma ase a na ma frɛ maame no ne papa no nyina se ma be fa me ba me ama de ma be fa no wa de ma be fa no no obi ade a Mako ena me kasa eti me kofa akora no eti maame ne se oba store na akora ne ni ho ana wo yes na junior we eti obi na ka kire ne se ohun se oba tan bi di ne dimrika no se na oba tan de no maame wo we kura ye nche enti me nya sure se o maame ena ne yes o mo 2 car o mo fa taxi di machi ena tapa na ka ye ka ne gina ye load na ka ne be gina ani no you ne maame ne back to ye friend jamana obegina aka no wo say junior nsimla na me se me ma ne nsi na nsi china ene ka me no munyina beda go so ama ade achi eti police station tepa ho no police station wo na police ni ba ko buy say ade de na esi na me chire no sa sibla na me nsimla na me ba ne si nti ye kwai na omokola etu me fu say ade nti na me ba wo ne na nanche na me se papa akora na setene nkoyi ka menya ma adwen se maame ne ka so be fa na me na me pene so ka menya ma adwen se me ko fa akora na ba na akora ne timi frɛ me se komo de no wondidi ye maame ne ye ni sei ama papa ne nyina papa ne tibi akora timi su phone so se ye me fa no wo tibi me ba o de mananu nsi mama no nsi wo de ye na end no kra na ye ma so mbache yo enti mu ko fa no mo ji akora ne ma wa mo je papa mo frɛ papa ne ka ten se mo fa ne mame na nya akora keto akora ne ka me ho a ko be mi atimi atuma ma ade achi enti eja o ai but wo what jai you ma fra akora na amba enti se wo ba ya mbache me ba ya me je me ba yo pepra ha sa woni na we me pa cho wo sia no dumpasi pa cho na mo ya da na mo sia nkwa yi ana we kipi okay dumpasi mabusiafo no ho ti enu mu wa na agro me na afo ene na ma na medi ehu no ana oba mini odi machi ne yira wone neti o yana danfo pa ti na mo no so quarantine ma me ne no etina ya wo ye ma no okay nti mo asetra mo na te sanya akwa wie sei hyeni nyina mu kire yen wono adi nka abɔ ne nkuro nti me pa cho bɔ de ne yenkwai bobi ya asetra mu de ahyase no nanka boko but edru ba bi no na me hu ne mayi efa na juma semo one medene to adwumam se wonsua adwuma etribo adwuma no wantre ne ho ensua adwuma na ampon ne ho ana oje adwuma ne tena fie na ne awo ne start se ebem ni nyina achi ne me forso ya se obeye adwuma ti mi ankasa me kopɛ work and pay ni nsano adwuma no ewo aprabo sister no cry friend sister ya aprabo station wa no adwuma no wa wonsa no adwuma bo so me pepepe wo se adwuma no e den ma wa wonsa no adwuma wa sua wo e di wo boa wo mame pache yo me pa cho mana no nsi wakasa biafo odi abam na no ngo na wa ha waka mo nsam nyina ne masama bre wo be so kasa wo so na no bo so me pepepe wa wonsa no adwuma no wo se e den ma wo jae na otena fie enum ho nso no me san hye udwa me ma wiska se fa ye adwuma na wo ye indomie ewa prabo ho a ne yeto minkase ne yento enum ho na nyisen esa bae ti nyisen bae no ana wo ye se da bi nyisen we die
wontumi mɛyɛ de ɛnwo ana meyɛ sɛ okay wode nya abotrɛ menim deɛ mɛyɛ ɛtino me deɛ nokora ne nyame anim ni mekɔtɔ aduru sɛ yɛde bɛyi nyinsɛn no but anyɛ ye na meka kyerɛ wo Joyce sɛ Joyce akwaraa a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛba wiase no deɛ ɔbɛba ɛti no ɛmfa aduru biara nyɛ den ɛnka nyinsɛn no bio indomie naa no wɔtɔn no sɛ watɔn indomie naa boaboa sika no ɛde ama n'adamfo nnua bi wɔ kontanse ɔnwe sɛ ɔmfa nkɔtɔ bibiduro mmerɛ no ɔmfa nyinsɛn no na n'adamfo nnua no de aduro no ba no ana aduro no afiri atɔ kaa mu ayera which means sɛ sika no ahye ne nyinaa akyi wokɔ wɔ maame hɔ no wo maame kurom hɔ ɛhɔ nso saa mesa de bɛto wɔ anim ɛwɔ maame anim ɛka kyerɛ wo sɛ efie tra ne deɛ akɔyɛ me nko a mebrɛ ɛti no mepɛ sɛ wɔyɛ dɛ wopɛ adwuma a wobɛtumi ayɛ ɛhɔ na wode asɔpɔt me ne yɛahwɛ nkwaraa no mebisa no adwuma a ɔsɛ ɔbɛyɛ a ɔsɛ ɔbɛtontɔn books ne ntɔfe ɛwɔ table so ɛna meka kyerɛ wo sɛ maame books ne tɔfe ɛne pencils ne adeɛ no deɛ ɛgu awiam a ɛbɛsɛe ɛbɛyɛ ka ɔka kyerɛ me sɛ nyɛ saa adwuma no nso na mɛma no yɛ a ɔnyɛ adwuma biara books ne pencil no books ne pencils ne me no di books ho nkɔmɔ da wo de yɛ atemu da ba de bia me ka wo nkɔ bi wo no wo no club books ta mama wo ska wo ma me krom ho me se me ka wo de scan buy kwa na me nyem me ka books to ska me scam de ma on e dey ma na me ka kyerɛ wo sɛ me ka kyerɛ wo sɛ ɛno sɛ no boso me pɛpɛpɛ ɛno nso me hu de ska wo de yɛ me ka kyerɛ wo sɛ ma me kɔ kwan so Joyce ye bi so wasem me patrosem okay me bo ska din a obɛka sɛ me boa dabi ndi obɛbɔ din so obɛka wa me ska de yɛ adwuma hadwen enti wo de abɔ wo ma ne sɛ okay 500 cedis 5 million titi sika 5 okay sɛ ɔmfanya da na adwuma bɛ na wɔ ni so apɛsɛ nkɔde yɛ o me de me ka sɛ o ma me wɔ store bi ɛwɔ mu krom hɔ okay ti ko ni o ma me nkasa na nka e bia dry ne tire ho niema no bia na nka ye de bie saloon ama no na nka wa starting nkakra ehwe na sɛ yɛkɔ so a na afi ya pebusia bi ne ye de awuram oni ne kan we nyina me ne kan o ma me store me ne wa nka ho asɛm me boa wo ne me ka me ma me store ho asɛm Maa Akos ska o de buy na me store na wo de han kokofo na mo kari koko ho no me ne wa nka ho asɛm Maa Akos me fra ne ka kyerɛ ne sɛ me ma me saa time no wɔkɔ me pa cho me ne wa nka ho asɛm pɛ ne ade na me ka kyerɛ o sɛ tadi scan na ade aba no de be scan nso buy na me nyem etimi me ntumi fa nya adwuma bia etimi de ma me Maa Akos no obi yɛ yi me bla ba ko ware wo o ma me store no wɔka no ma wɔne me anka ho ana me ne ka no wɔne me anka ho wo me ne wa anka ho asɛm wo ne me ma me ka wo ne me ka store no ho asɛm me Joyce na wa ma je wo se me ne wa anka ho store no asɛm me ka kyerɛ ne sɛ ma scan no mo die me rafi me ma me kai ma obejire me abonten na me nyem ese me fa ne sika ma no na me nyem ya ba pɛ ayi do to me na nya ATS me do nya me ka me ba ko boni ben na wo say me ayi o tin say me sika na ma boni ben na na obejire me abonten me ma me te ha me dance ni me ma me obejire me abonten ma me anso na be yi dance ni ma me do nya me o ma me anso na be yi dance na hwa na ka me yi dance na so no me discan ma no say ono papa mo boni mo be support wa hweti asem ya o ka ma scan mo mo die na me ka se me race so be dey be support ma ende ndru ma mate ma enru dabi o tobo me re ba enru dabi wo se owura fi mini se on kai sika ma enru 500 o ma me sika 500 da ma enru na ne kai ye ma enu mom de me kai kwada kwa kai sika no dwetire na wo de ema wo no eno betrase na wo wi ana chese ye de atate kwa kai sika no dabi ba ma wo trase wo de ne de obi anya yinti mame family mo ani yo me da say 0249017101 where your natural and for your number Congo ointment so we here bia your number abefra ye wo so 0249017101 0204 616161 0204 616161 na Congo ointment ye kan ya na amanfo bi beka se bia ye boa no kretrodo adanse a se ye ba na nyasam ketwa ye nua baby wawo na wose wawo we ka ho amensa wawo bia no na first one no ye ti na name second one no push na grande force buy eti
na nemu ho no a ye swan kakra no ɛhɔ no push force no ɛhɔ sa swan biem third one so saa eti ababa eti se nkuda eti mi nguda tambia woni kunu be hye mu bia wote yawo ti be ma ne ba be hye ma na ne yemu ahye no na Congo ointment na otakrade Congo ointment ne ba ye na obi di ho adanse anipa ne fanse otonro na nipa no okoto aduro na nipa ne di ho adanse kire ne se sa wo se wanam ye wo ya wo no ma ne ho ye nsu wo no ma ne kuro firi ho ba yusu Congo ointment ni bi e kama pa wa ba be di ho adanse wo se o use ye be 2 weeks ekuro no a wo no mo na abre na ye ne ya ana ne mututu no wo se etimi mansu okura sone no efiri na nem sometimes ya no wo suro se wa hwe beja pampan kura wo ne ho ekuro na afede awu afede ni kunu ne baba da wonte ya obi abiem na de ama na ni age Congo ointment ho kura ne sai ama wa yete se virgin no so ho ade no mo sa ache kura ka ho a enche ye no ba me kwa na ye ne ya awurade se ya che ye no ba me kwa kura nye ne ya awurade ade na da so kama kwa anim emu ye kama ba eti misra Congo ointment no wo ba bia ya te wa na mu pan yusu bi fa bi hye ho kama ebe boa papa wo ba bia ya te wa na mu pan fa ne ya te kura no a wo de tena wunsu o hye so ne ade wa ye wo natural methods no nefa Congo ointment pia no ka ho wo be hu se Congo ointment no ama nsesa kura aba wa na mu ha ma ho ye kama ye ni sa nyina so infection bi wo ho no ma na ekunkum infection nyina efre wo ma me bi busa ya sem bi wo se last time be ofre busa se bo se ne nananom mienu na wo senior high school mo complain o mo ba fie bi a o mo se o manya infections ma me no woni ma de cross o mo ka on de wo hu ade cross se de any infection o ma me ti abrochire eti oba bre wa o mo ka infection na wo hu hwe no wa ja o mama wo mo konti e be kasa ye na ye kasa fa infection na atwe na adwene si bibi so yes wo to bi ma ne nananom mo ana wo mo ye ss4 o manyina dru sam pempenso no me se akoda no se wo na me na nya 1 year kra na wo hwe na nam ho kro wo ho afa Congo ointment hye ho yare wo ho afa Congo ointment hye ho because ema bebre ewo infections bebra ye de wo ye ma ye ntwiti nya de wo ye ma uti anye ye bo so ba na ni nyina na akwa akosai enti akrobi won ma wo na otimi tina na emu wo de ade na wo no aba eno mesrew obetimi ate bi ahye ho eni age limit bi a e wo se uyusu ye natural yankasa ye hahama no ne de Congo ointment enti yesrew ye ma na wo mo senior high school se o mama kwan a wo mo ebe fie e na wo hwe kroma dodo no a eba wo mo ba no wodware no pa mani bi hye ho wodware anumra mani bi hye wa kopem time obi school a wo kɔ no fa bi sa gu ne chobox mani san fan ko school because school on infections nko an nkola ne tete ebe wi no obi di infection free senior high school de wi university wo de ye adwuma de akowura warem hwe ahometesam emma bebre fe me kai last bi menu aba ma bi a me hia ne top ayo wo se awura bi ye banka wa pe ge impre da na da ge ne prin on ne kompem no sister Jamesam mitimi nka wo fra me amemfa me so mitimi nka problem na nkyere eti oba enye memme nyina ne timika wa kasa hye wo so ne siesie wo na ne nyina nko ye ntwen po se wa nam ho ba ya wo hene me de bia meka sa wo ye oba me ntwen se obehu senso bi fro na mu ba me ntwen se obehu so na mu keka e ho ye opepepe na sa ho ye wo hene ansa tem bia ye ever ready say infection there wo ba adwuma ma onko a wonya privacy e wo okra fie kro no ani ne privacy nipa bebre na use washroom no eti unnim infection abo akora nipa ne de e won ho de akọ wo so betimi akọ fa bi but the moment a wo ye obi a wo ta use Congo ointment ne die ai me kam kire wo because wo use ama enku no edro no pampan na agye hot wo eti abo ni wura hwa no wawu abo ni wura hwa na wawu ye fa kwanya we so ne aka che obi a wo infection sai ma ye hu ende ehia ye pa da bi etena sai ye bo ma ye hu se de wanam ho si ye se ho ye wo pepe se ho ye wo hene se ho kekawo se nso ne free ho ba nso ne kalaban ye mojasu fin ye yellowish ye greenish ma ye hu no your number is 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 na enye kama afen so wo mo anantama propro especially wo mo security boots obo a run and pabo obo se na ho e fita so ne na ho yareba ohonu ma ba sen fifre bi ti ne na ho
na ne nan ho e fita ye ne nan ho na efe e boot na wahye no wahya mayare e ba ne nan no obu oso anantama propro obo hu sanantama propro ne nan na se hono no asa hono mu etwa besrew wo use konko ointment no fa hye wo nantam fa bisra wo nan ho ba me bia ye sa de no kra ha beboa wo hye sauce na boot nko ade a na wa sauce na boot na wo kotem bia no wo nan ho ye kama entisa wo ba ro wo boot no wo se pampan wo nan ho no sauce no wo mpaboa ni nyina mu uti anye ye na wanse na etu ache mpaboa no sauce but you use konko ointment ne fa ho sa na wa hye wo niema no bibia ye fine e de maw afa wo tie me na wo yo bia pompo ta bobo wo a pompo kra de ho dance de na esi fili gachochi ya nka se apply bi ma wo bia ne pompo twetwe ba ko twea no maso mienu mpo na ne twea wo ma ne so na afuno ne ko ho se na ti nyina na de wo wo no maso de ya apply ma no within 2 days no free miemre ne konko ointment ni bi eti pompo no se asha what the better so no ba what the better so awia what the better so numre afei na eba o tetare so a obeda ma ade ache na ahwete afiri ho kongo ointment magic etimi ye bi eno no afei wo yo bi a ekuro egu a mesra wa obi de blade ekọ kyerɛkyerɛ ne kuro mu ma blade ni twa no na mo jaiba mesra ya hometesam fa kongo ointment sra wo dware wi asa enya blade bi asam wo dware wi a fa kongo ointment sra no pa fa sra no me fa ye wonku na ya na ye pene se wo problem na wo wonti a wo koto kongo ointment no wo fra ya ka be boa ye pa ne ya hu se the problem ni sitie ne a kyerɛ wo kwa be fa so be apply cream na na se edro no e betimi aboa enye dry e hyehye ka ointment no obaka se bia hyehye na me kwoti akoma na mu ye na se mawu eda boko eti ya number ne 0204 61 61 0204 61 61 and 0249 01 71 01 eno ne de eno no afi wo mu a pimples ewo wo mu onim ya na eya hometesem obi pimples to me fa nanimu a na aba ne ko ho nyina ne ko mu na afa ho na de ya wo mu ne se de ne de bi wo ho a pimples na mane nimu nyina tutu ntokro na entokro no mu nso pimples ne bi pie firi mu ba ebi de ya prikese wonanim ebi de ya papa akese ebi so de ya ne hu ntokro bi hyehye mu ya mekan mesra wadra konko ointment ni wunko so wo di pimples na ti wo besre hu ayensra amane so kra kofa ne nso be wa hwe picture no se pimples asa wanim na nso be ya sa ya picture se de wanim be si aye mesra wa na yenyu so natural one no eye kongo ointment na ye de aba na enyi yade ni nyina firi wo sabre wanim yare o wanim sei eti enwire kala ho dwene kwanya ade no be fa so be firi ho what you say na efiri wo wi ana bo se kongo ointment so ma natural color bia e fe eti frey pimples for no so mo frey wa wo de yenketenkete ka wa wo de ya kese se na e design wanim no waye na ye nche kwanya be fa so a obe apply kongo ointment ama etimi abo o ma mu de ba bia be ko bia ebi ho na momo ko baabi ne yaka to se konko ointment no wa etine de numbers ne to dwa no bon se ebi no me yefa we ma ebi no me yefa we ma na ha adwene wo de frɛ se me ko ye no manya bi anto e wa ha ehin na manya bi ne direct onko baabi a wo benya bi ye number ne 0204 61 61 61 0204 61 61 61 and now 0249 01 71 01 medase nyame ensha papa ya dase ha eya Akoma 87.9 FM ena ya juada Akoma mu nsam dwumade no eno a ena waso eguso a wutemi pacho wo a wo hwen so you are part of the program pacho wo hwen bia wo so wo info na bibia wo betumi e do WhatsApp message no aba na yakenkan ni nyina so e de amao enti bema na aha yentwa ya homra kakra na afi yani omo ensia na blonya na kakakla bo makwan mido na den na wote ho a wayɛ stiff saa mese wa wo se wo de ne beba wo makwan a wo makwan ama omo bebie school kla wo se a ntimi de pleasure si ne so no kure nie o se an ewura ma me pleasure ntimi kwa me yɛ sɛ ono no yɛ sɛ bo so me so a oni sika bia wo bo so me so a ono ankasa ebe oji ne na yi na o de be laro fe na me se bra ya bre amanfo kakra mo de abre o mo da roma na sika we bi kaye ti ya de ma no ama na de akoto ban se be ya bo obi a fa da koro
ɛne brɛ mpenten kwai ama no hu ɛmfiri ne nsɛm nkiyawu nti na yɛde sika yɛ ma no nti ɔde kɔto ban na nyame yɛ adom a wapɛ kakra ɛsa de asɔ so sɛ ka wakoma so so a yɛto yɛn nsa aforo bra 40,000 na aka ka wakoma obetu na bɛka ho na waboa yɛ na yɛ boa yɛ de asɔ so ɛde yɛda mo ase yɛda mo ase ɛtiɛfoɔ me nso yɛda mo ase deɛ Maa Akos adwuma pa a wɔyɛyɛ na wɔde bɛduru saa mpɛmpɛnsuo no awurade wɔnhyira mo wofiri ɔsoro no wosoro ɛnhyira mo na wɔnyɛ mo ho nsɛnkyerɛ no nti moabere bia onyame wɔnhyɛ mo anam na moagye mmanɔfompɔn nkwa ɛsi hɔ ɛnso deɛ wɔyiri sɛ wɔyɛ mmoa ma deɛ aka no so wɔyɛ aba de bɛsɔ so nti Maa Akos awurade firi ɔsoro no so wɔnhyira wo ɔma ne mo saa ɛnyɛ kɛseɛ ɛwɔ wo so timu no nyinaa awurade nhyira mo evangelist ɛne ma ɛne photographer odi nkwa de binim awurade wɔnhyira mo baa na ɛbɛnfoɔ de ka so sɛ bra yɛabrɛ amanfoɔ nkakra a mo de abrɛ yɛ ɔmo adaroma na sika wɔ kuta yɛ ti yɛ de ma no ama ne de akɔto ban sɛ bɛyɛ a boo obi a ɔfa da koro ɛne brɛ mpenten kwai ama no hu ɛmfiri ne nsɛm nkiyawu nti ne ma 87.9 FM mmiri ya wɔgyina ne nsɛm fɛ nso a ɛtiefo nsɛm no ni paa Manuel from home manso papa ne gyina soma yɛ na wɔse ɔkɔ wɔ maame hɔ no wɔn maa ne dwetɛ 500 Ghana cedis sɛ wɔn fa nyɛ adwuma to aso. 500 cedis na mede maa no ɛno no ɛfa sɛ 5 years back no ti 500 cedis mede maa no adwuma afa yɛ no a mahunu adwuma koraa a wɔde sika no ɛyɛɛyɛ sɛ ɛnɛ na ebi a wɔba bɛkyerɛ me adwuma koraa a wɔde sika no yɛɛ deɛ ne menyim to aso ti mede mebisa no a woankyerɛ me deɛ ɔde sika no yɛyɛ no mede meyi m'ani ti ɛwɔ mu a na me maame afrɛ me ebisa me sɛ sɛ Akos a yɛyɛ ne dɛn sɛ me maame a wobɔ no sobuo sisi koraa no pɛ sɛ wɔhyɛ wo dwa me nua ketewa a wɔwɔ UK ɔno nso pɛ sɛ wɔhyɛ wo dwa saa time me nua ketewa sɛ ma meken saa time no na wɔwɔ Ghana ɔyɛ indomie no ɔhye sika no obisa o sɛ sese no indomie no a woyɛ no sika sɛn ana ɔmfa ma ɔne fa sa starte wantumi anyina no ana ade kɔ tena maame kurom hɔ na ɛhɔ nso meba hɔ nam saa bɛhyɛ odwa wama ma ɛhu deɛ ɔde sika no yɛɛ ana meyii m'ani nti wowoo yɛ last born Shelley wowoo yɛ ana wofrɛ me na wobisa me sɛ Akwasi ma wowoo na ɛsɛ manya 3 months sɛ mekɔda nyame ase nam sɛ maame sɛ akɔyɛ me nko a mebrɛ menyɛ sika ma wo nkɔtɔ lazy ɛmpa mu nhyɛ mfa nkɔda nyame ase na wowɔ ataadeɛ bie wɔ hɔ a hyɛ ne saa ne fa yɛrɛ fa kɔda nyame ase ɛna wokɔfrɛ me maame ɛkɔyɛ complain maa no sɛ Akwasi sei na Akwasi ɛyɛ o ɛna me maame ka kyerɛ wo sɛ woyɛ kwadwofoɔ pɛ adwuma yɛ fa boa bɛrima no asɛm a me maame ɛka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ wo no wo sɛ me maame adi watam nti wokɔbɔ wo maame amanneɛ sɛ me maame afrɛw adi watam ɛwɔ phone so because of ntoma a wopɛ apam akɔda nyame ase ɛwɔ asɔre dɛ mu ɛma wo maame nso frɛ me maame ɛdidi natam basaa ɛwɔ phone so wote waware ase obi ampa mo waa na wokɔɛ wote aware ase obi ampa mo waa na wokɔɛ ebi ade ɔde yɛ ne nyɛ me maanya hwee maanya ne hwee obi ama kɔm de no te sɛ deɛ mma kɔm de obai ɛkɔm deɛ ɔno na te ɔno obetumi ayi ano ɛkɔm deɛ bi ande ne da na wo moro no memfa me nsa nka ne da ebi ana wo de ma asɛm nso ha no dabi ɛma asɛm deɛ sɛ mene na mene ne te dan nti mɛyɛ dɛn na mede ɔba aba dan a mene no ɛti me so mekɔ adwuma anɔpa meba fie anwummerɛ mɛba nso na ɔwɔ fie saa ɔno nso wɔ nkɔ adwuma wɔ se ma asɛm deɛ gyɛ sɛ wokyɛ nkraman a wasɔ ɔso wopɛ ma papa anaa meboa ɛnyɛ wa na ka na ɛno yɛ obi foforɔ case na obi abɛhyɛ wɔ mu ana ɛnyɛ ɔno ahu mɔmi bibi so asɛm o maame Maako menu na di nkɔmmɔ no watwi w'ani hwɛ baabi yɛ yi nsɛm a ɔka na ɛyɛ mesɛ mekyerɛ sɛ ada no ka so wɔde ma asɛm ha wɔ se ma sɛbi o krama kyɛn wo a ne yɛasa no
ya won't me na wuhwe mu de obopa mommy sa e ma asem na wo ka no enye no kre na aprabo ho no na me ne girls bi e free me ne omudi agro pa me hu no na me ne omu ye free dada etiro me ne omu agudie no na wo ye de wonti bibi ase e wo ho wan bisa me se bia wo akwasi nipa we me hu so ne nam na de na wo ne ntema na agro a wo ne di no me mpe wo fa akire e bo me tanua ubo media medua no wankasa because wu nim se me ye ma asem wo wachi no ubo dua no wankasa na nya konfo bi wodom paase ono na hu ye ana o ka kire wo se wabodua be ma wo de na chi waboni dua na wankasa na dua no enya itimi wo fie na wo be ka kire me se ni na asi na wo papa se wo nyame ana ye ko konfo no honom na ye koye bibia firi we kra no ma mo biso ni bia amane because enkora we ntem na mpese ntem so be basabasa nti ma mo abusuani bia amane na o dia be say enso be na me friend me me friend so be me bisa o me wa me kan kire me say comfort Charles ana me say o sti me bojia da bi o wa ni kanka o sti me bojia enso be na me friend sta me bojia na me tie me wo sti me ye ma asem ana me so ma asem no me so me defend me ho ama obi a hu say enye no kre because master na na o se me ye no ana ma wo fa ho bodua e wo mechi me de na me nim ana me kase ma na me nim onu akasa na be ka kire me say na comfort Charles ehu aka kire no etire memra na de o se ye no ye na dua no efiri ho no se comfort Charles na hu ye na o ka kire wono so bisa ne se na de comfort Charles ehu aka ne ye no kre wabodua e ba cho ene de ma mbisa wa misa ba no tie oba no se comfort Charles se no se ma mi e wabo wukuru tanua na wanhwe yi ebe nya wankasa ene ono be ka kire wo se comfort Charles se wabodua comfort no se na ono so no se de wabo ya na wa mo oh se me no be ka kire me se comfort no se dua no ono na enya no no na mi hu ni se ni kwan se mi se ko bisa no na sa be na won ne tie no won se dua bi enya no na nya no mama endedi but konfo no mmom na hu ye ana o ka kire nse enya no edua na wabọ no enya no wono ati wono se dua bi enya no konfo se dua enya no enti woni ne ko konfo ne ho na me pa cho ma ko de ko konfo ma ko ma ko de ko ye ne say me ye fa ne say you know me boy don't act movie me refi ni din na me di omudi be hu de me refi by friend tikuni edi no ye friend tikuni e na nam di hwehwe na no me so am enti o bibia me na ma friend ma boss adi no de o yi movie din tikuni o ye boss man na o ye nipa eti me ka hu ni nti aha eti enkokọ ni we na ye ko cha o comfort Charles o de ba ni enu nwie na de twan ye enko tikuni eti eye no o ye bibia na ma fle ma use sa word na ma enti sa ya you na sanchirem ma e bia se wanka no kla tikuni nya dai enku na makasa tikuni ya yibo vi o TV ma pa chan enti e ba sa no na menyem me baba no na menyem ma mefu apie enti eya no eyim papa so na dan for no konfo na o ka no asem don pass the comfort Charles tie mi a obeba sa asem we mu bi enti eya no na eyi na eya friend so oba papa honom oba na oye ma me want to say onimi pam ne nso ye free and waka pa chan ana oye ma me want mam nyame adom da me ho ye ana oye say me hu enema bi nkoyie wo ho ana me say na ade ana oye say ablafi na me see o no say woni okuna akọ na me ka je nzem pa ni chan me ne na akọ no say ade ba ne say na me chire mu say ni say ne ko ba na say okay ana me ka chan ni say e ma me ko kan say tikun na be ko de say wonye ma ben na because me won kan che me say no ma me ne kun e na me ka chan say sentita tikun ni nya de nkun no me di hunu na no ama konfo no ka dem say oyoba wonyima ye nke ka san sem no na tumi bi betimi aide asomo di akire nti menyam no nu kwan san ka me ka san sem no na konfo no ka kire me say me nko kan chempa me nko frem papa mla na me frem papa na ye ko na o se kun konfo no frem papa kun na o se de asi ni o na oba na se ni se no ka kire okun na oba time open phone so de nu kwan say o do wa no ka san ne ma no enti de ebe ye ne say ye mpa akokomla na onsere na nanom se bia sana me kan no mo de tumi bia di akila ha omunyimi film na menyem
na me kwa wo so a ankoye problem bi ama me eno ano no ena mo ko twitwa nkokɔ mpa chan me pa che wo me nimu me nya huhu mu ni kura nimu hohu mu ayi no say bia an e wa ha yam dem ade me say an na na ku yankum mo ka tell na na bi akokum an esi dabi tikuni nya boso tikuni anya nsuo yemfa tikuni emodua eye obidin ti se de me bo na na ku yade enti na yem bibi na na ku an na na ku yankum ma asama me kan kula ma asama me kan ebi esi menye me beye ye koda na ye 20 me ka 15 million na 20 million me ka me kire mo kire na me bla bi am na nete oni me nya akasa ana me bla na ka kire me say me ogina abontin o no odi ho nkomo kire obi me pa me ade amaye na hye ne pa na me kwa awo so aba amaye me kwa awo so aba de nka ye nsile no me kwa awo so me mewu me ma me behu me me funu na me ma me behu ana ni pa akolo na one ne kan asasam be boy amane se opa ye che me yenyi ye torofo adi na me se ye nka nkyere no nye hwe ma ampampa me ofa bi wo eye konfo wo no boam ana ye kosusu ade na o se oka kire se asam na nipa ne kan ye no ni ayi honhoma som ogina abonten ma ogina abonten one friends wo da bi asam no wa kan ye one friends wo enso honhom bi aso wose wo ye dan ya wokọ ye dan ya ade na me di aye no ahye no yes nti se me kọ wo a ekwa wo so ba ye nsele no ya mo eye duabo ya one fansuo eduabo one fansuo se wo kwa wo so de yaw wo kwa wo so a ema yaw enonso no tikuni enonso no tikuni enti mo kokọ dane me pa chan de but oba no wonu se bi a be ma ebutu obi so ene ne da na se bibi sada ma me na ne emu nsem de ma obi ka ye akola na ntina me mpesa awale emu nsem bebre beba be ma bra okay enti ye hwe enu emu wo se boni bi ensi no no asesa ne ne makoe se waja aware okay okọ frɛ me maame a me maame ka kyɛn sɛ wɔyɛ kwadwofo ɔmpa adwuma anyɛ ɔfa mmoa me no ana hu ni sɛ me maame adi natem ma ɔno nso maame nso frɛ me maame edidi natem basa tie no mu ana ɔsesa ne nneɛma asam na ntia enye bibia na wo ye no e wo relationship no because minim oba one be mate na nneɛma kɔbɔkɔ na wonya na sondua wase mempe mesesa me nneɛma akɔda me baba yi na mesesa me nneɛma mesesa me nneɛma akɔda gya mi hunu bi da sɛ de na ɔno no si hu me fa no sɛ ɔse me yɛ ma sɛ ma na nti saa no ani bia ma ɔno so esesa ne nneɛma kɔ sɛ da bi akɔyɛ de mingine ni ti ma mesesa me nneɛma nkɔ na me nkɔtram ba bi mi no dwetire dodo sɛ na wo de abɔ sapoma me pa cho ma ball dwetire twice him say indomie no ane o ma me krom ho e de no ba ne mienu nyina wantumi anye ne mienu nyina 1 month pepepe ne skanashi ti de na wo kyerɛkyerɛ mu nsɛm mu sɛ de wanya wo pa kyɛ sɛ ɔyɛ kwadwofo ma adwuma sɛ wotie de me kan yɛ na first time me pɛ work and pay on one nsa no adwuma e de ma no sɛ wonye indomie eno so ehye o ma mi krom ho books ne pencils ne biscuit eno so scanner she who can so say on pa adwuma oye kwadwofo on pa adwuma nye fa mo am ne nhwe nkola no ma wa kwadworo ma wo boa wo no ma me ma o ma me na ma wo boa adwuma na o ka no wa mpa onye se wa mpa na me o wo ma me fla wo ka kira wo se wo fla ma ka so se me nya kwan tie me wo ka wo de ma me nchilem me se ma me nchilem wo ma me nchilem oba ti sa wo da so ti wo nya adwuma bia wo ye ma me nchilem adwuma bia wo ye kwala na na wo ma ko ene kwala me ensa ma me fa kwala no bo so me 2 million o me no kula na aka ma me ha no anopa bia o mo ko score me no 14 cedi o bo so me 2 million na de blan kwala no de bia o mu 7 cities kwa de de bia 7 cities no bo so me 2.1 enti calculate say akola no me no anopa 7 cedi yo be 2 million na me de send o 2 send Sunday what is 2.5 Sunday send Sunday just last week yes kase na me 3 million na Sunday no kwala na ka say what ya say 2 million bo so me bia 2 million what how say 2 million balance to the 3 million ma 3 million na de buy no kwala na ka kira ni say ye be ma kwan na omo plenty fee
and I was say what now send it 3 million. It's 3 million bosom me now send it. Last week I shopping TV as Ma end of the ba. E kola brother kan chile. Brother o ko bisa brother. Kan kule. Brother na ma adwo kan chile. Brother. Won kan kule. O ka chile ma adwo kula say, "Wo this can be send me." O be ka cha wa me say, "O this can be send me." Marco, Busumi na etwa mu de obra 300. 3 million. Because I can't be abeka ho. Pa chan. 200 na de Busumi. O ka chile me say me nya adwuma. Ma oye na so oye na say de. Ai. Me nya be ma na se wo akwadwefo. Na me tell me say ma me nya akwadwo no. Sa 2 million na de bless. Wonya kwadwefo adwuma be na wo ye. 2 million na wo de 2 million na de ba. Wonya kwadwefo asisie adwuma be na wo ye. Kamo bia. Menya adwuma. Kamo bia. Menya adwuma. Ana me adwuma be na wo ye. Me say menya adwuma na tuni ana. Mate. Menya adwuma. Fine. Ma ko 2 million na. Ma wo de ma. Onya adwuma ye no kura se no. Menya adwuma. Wonya adwuma. Menya adwuma fine. Sa 2 million na wo ka no. Bisa ne say enkwala ne du o say na wo chukula eduru. Enti sa television na ka no wa na hwe wo ma. Na ayeda na nyeska support. Ma ndi e hono mo de on fa ho. Da me na me bisa me na me pese ni. Ma me bla ma da wo ma. Ene me ma me mo no boam o me ya galamsey adwuma. Obra o mo ya galamsey. Ba chan. O mo de bi ba. Ai yakopon na ma me. O ye de adwuma. Me ma me onye adwuma. Nti obra mo de ma. First kwan so nti me na na ya emre no ojai kwan so adwuma. Nti ene ya wo bra mo ya galamsey adwuma no esai ya. Ana wo bra no a wo de oni ato o mo so no so mo yare no mo ntube nkwa. Ma kuma na me wo mpapa o. Ma na me ton banku mutuo. Ene you onu ani de obai nti no ye fan say enkwaya ma enkwaya onu ani e ma no kla kopot wa yesi wo oso ye na dwumem no tama me enkwaya me de koto kwa ba kwa abeton ma ade no enkwaya ni mu nam ni hwie gu fom e ma agiane no enwumla so nya se bia no panama kasa me be ye enkwaya ni bio me ton na enwumre e ma agiane ni nyina asi ho ade chine mu to na sei kokonta sei ama etima no eti enu mu ana kire say sika na me soso mu nam ne ade no be say nya yie ene ayi na me yi me de pen ba bi tina ye aduma nti sa da no ano ene ma ni na hwiegu na ade ne hye ma jote ne nya say hye say ayi me koton a na me nya so mfa so ena mentu hwiegu ye no say hwiegu da koro ene da bia na hwiegu ye ma aduma me start na enchai me start ye enchai mentu bi start ye nti be say ben fie say ni na wonya adwuma a woti fie ma yi sa adwuma no kwa da me ye ya mu na me de nyam de ba na ko ba me ba be wotina fie be mfie sei ni afema ya wonya adwuma 1 year mo en ba me matete o enye wo bia me ni obi ani nkomo but wo krom ofo no ba bia na wote no woni abrante ne mo che hnefa aprabon o ma fra mi o wo mo se wo akwadworo papa kro no so fo no weekend no obi fra me no se bama wose abontin so aduane nkwa na ade na de oka ye twa ma wo me nka kire o enye me na me ka me de minim obi na frɛ me na me ka de oka ye no wose se sabi o mo fa nche be atiefo o mo se unya kora ba ne egu kora ba mu e de ahye mpa se wa bra nkotubu obi na nipa na oka asasa no nyame nchia ne ka na won san nchia ne ka biem e kire se fie na ma fie na mitimo mo san krofo na efiefo no ma be ma bisa ne say da be na oyi ska to ho a okoba na me na aduane anasa ma nya aduane be ma me test this sata no ma me test this o se me ni boso me na nkola na ye mienu ma sasa ya me kan sa me bo anya kopon hata soro nchia me ka osura glad anya nsi ma pampam wa ha ma me mo anya dua ma boy no anya o ma asama me kan nya sanya no class sama me pa kire sana ma o ma me test this no kola mienu o ka kire me say ma me enye jabo bia ni me ba ma mo gia mpa chew o ka kire me say you say me di obai no me bo ma me ho me fira ma obia me say asem na me kan sanya no kula ma o de tesiri ni ma me say me ni na otwe mienu da ko obai na ma di skana ka banku ni nkuluma nkwan na estiwo eti obai ya na me yi bi ma no ohun sama no aduane no ma me ka bibia adwuma boy didi o ka kire me say sika na o de ama me no so me ni bo so me say di no nnuane na esa oni sika bia de mame na me flam mame na mame so oboa o de sika bia ma afa na ogia na okita nkwala maako e ba sa no boy yi kwa adwuma so be mo sika kasia na ogia na no ma because onim so de mawa oba na ogia na maako se wo yi sika mame na me nya agia ne na me mame ne fro o me ye kwadwo nta me de sisa me ne ma me ne boy yi tina na mo 17 years me ne 9 enyum baako e ma nyi sene sei na ansa na bepani na o mame wo no
etiemu no me ma teta me niema me ye kwadwefo ma nsa me niema mama me wo mienu bai ma teta me niema me ansa ma teta me niema me ya kwadwefo ma obi ma me no se ohu aba odi hu mi ana wan fa mpa ma asem enti akokọ search la kula ma enya ne fe neska ni so enti na aya wontumi mfa no ma so wo yiska to ha me de noa otumi ka tena me sister me de ska no anua na te ska ne sa wo ni ska bia de ma me age se moto age se ya to na enya no dako na me jeji me no aduane ma me tie ni pa akono no ka wo be se abodua kese ma me ma ojia me ma ojia asema wo kan Joyce wo boa because me nipa bebredi adanse se me aduane kwadi aduane empa me fie won kan no play aduane di aduane me emu mitimi to mu bag na chire ho je den na reside ni ska etcdc ma se dini na wo eti woni tedi wona me tene wan teme wona se me odi ska ma me na se me di no aduane a wo bi sa me say ya wo dis camera wo fa aduane no fa na me fanya dai ma asema wo kan oboa me boa enye no kre na wo na ko me boa wo mi ska say wo ma mi ska say tedi me ba me bia na wo bia kama eka o ma mu di say me question no nyia no ma ko me pa cho na de bia na abona ko homa say me pa cho gije dem do microphone no na me nko na wo bona ko homa say because was can wo de be man e be hunu say obetumi di anu aduane anya gise ye koto take away obi me pa cho boso me so a me yiska o de be ye aduane say ato ho say sa time de me nkai enye na amako na me bo se me na me mako man ko no so kontra me ncha me ma me ensa emmem eno de na on pese obewo ha wo se sa no mo ka me ne te kwa mi jai be se be wo ha wo ha ye national anthem se ne on pese obewo ha wo ha se me ma anya no boni bia ono na pake ne ma ko be pa cho dabi ayo me say enti say woman is ka wo toto ne ma ka ho because sika na wo de be man be che say ofa no aduane ano nkoto bi wa bontini be pa cho sika no be de mana e ono ankasa ne pocket money ansana ma say yi sika wo de be no aduane e wo fie etinam say asema wo ka no oboa say me yi etcdc ma for month blood pen na obetimi di ato blood pen so wo de be na obetimi ka asema be mani pa jiwadi me ba na to so me enu pen so ka asema wo yi etcdc ma o sa o start yi ni boso me o yi to one then o yi to one o ka kire me say me ni boso me no me o de ba ya na me no agya na ne bufu yi no and o ka kire me say fi no ko say scan san oni ska bia de mama how many years me ba how many years ni bra no yi etcdc ma me ba no ma wo mo nketo how many years ni fie say ni if I say by 7 years ni 7 years etcdc na 7 years ago ana me che say oba obede o ka kire me say me de no anwane na san oni ska bia de mama na me ka say scan san juma odi be di me so ka say me fa mo ma obo tadi won kan no play me tadi Joyce o se me boa won 70 cedi won kan 80 cedi won kan no play na wo to ne menwo oto gari ono kama obi won ma oba time me di gari ana padi na nwumle me di adwane mu aduru a na ayi be fan say bia me koto na bonten me hunu gari di ana pana me hunu gari di nwumle e tire say me nim say scan san me nya bi wo ba bia so it is 7 years de ne yeska nti no onto emunsi ho mako emo no oto ne bot ayi de wo mu 10 no ba ko na twere ho 10 no de wo mu wo mu one cup konko 10 no I know wo to bi no ato anwa one no ato anwa aka na wo diska kakra to so mako won first ka bia anto so na first na we had no one na me ka chem some the scan no anyane a na isa oni mi na emo no wato gu wase nkura ni ma nye da bia no tam dabi o mako dabi tie media mo baka na me yi mu bi enye da bia no tam ne ba wo se mini hobby o ni amo ka no ma yi bi na me de bisa buko shai wo se ba ma no se wo de sika ma na sa wo de no anu aduane na sa na ompeso de be no aduane nso a wato mo abesi wo wato anwa aka ho wato gari aka ho minim de aka ho de basa ne ma ne to menkura na yesem no ani ma o ka se ye no ani se enye se na me no aduane kula enye se bia na me no aduane ekula wo me ayasebo patch of WhatsApp messages brana
menkenkan ema ebia said there will be mame information bi wo hɔ yɛgya maybe sanu mu de mesimanta mo fo hunu wunu wo meso mo ba bi ati so wo mo because lady na asemo ka che ma eya ata na ni sa adwuma no me hu nipa akolo me hu nipa akolo wo se me hu nipa akolo eya ata wo also ata be obi fofo me say mako me hu nipa akolo na wo tadi me bi ye fia ka be wa ne medu sa time no say ya be hwehwa ni ye hu prepare oh me da na say because we be nipa akolo ni ti fie hɔ a wunya wondwe woto no wata sa no ka ye me o say yes wondwe woto no wata wo betumi a hyedem me da ma say sa sister fia ata medam ase me hu nipa akolo kwame de di no kra ba bia wo me hu nipa akolo enye ho mpo na nenam enye ho kra ena nenam akra no nchie be ba akra no enti mugya ye no montam tete ye no sapoma wo de o makoi wo de nkra ne me ensa nyina akoi okay be ma ode nkra ne me ensa koi ye no na wo hwe wo mo me pa cho an na wo hwe wo mo me pa cho an na wo hwe wo mo sapoma man sata na ode 1 million na eba month na sa etimi ne ko na shop meka scan ho na me ne ko ya ma me ne ka kira me say oba be fa baako na emu han me kakala no ana me ne ko ye no na ode 50 cedi so enti enche emu na san de me san ne ko biem say 50 cedi 1.5 no kola me no enso na oye ni 2 million nkra mi ensa me pa che se ne mi ensa na wo ho no enti na wo frefre wase obi di aba e ka che ne se ne ba pepra enhwe nkoda no pachan pepra wo so do mo kwen na wo hwe mo nti e na mu nyina ma adwe ko ba nkro mu se onko ma me ho no sikanisha sorry ne sikanisha me pa cho enti sa wodi o mo kwen na ma o mo sen chechire mu enko odi o mo koya nim se odi kan akasa nkra na o ka se 2 million or start free 2 million sisi a no wasan ati so was start free me say first now you 100 cedis me say enkola na start na ma me 200 cedis na o start e sisi a no wasan ati so aba 100 cedis mimi bisa no say montam tete ye na ode nkora no koye no miensa no koye na wo hwe nkora no enu wase na esha na wudi nkan brand 100 Ghana enu wa na wo manti obosom nya na wotwe nkora miensa enu wa no koye na wo tu mu ko 150 enu wasa na wo kosa nkora miensa bosom enso ene ma o maame be fa nkora na afei aka mienu ayo mu 200 na wo mo sai edi enso na si ya ma mo nyina ma adwere ko ba krom sai ne won fa akra no koma o ma cheche mo kire ye mommy 1.5 100 cedis ne 1.5 na woka no nye no kre yes way back 5 years asem na woka o de magia atum but me de na me say 200 cedis ana na yeko o muja ye na wode nkura no koye no ja ye na wode nkura no koye na me send 200 cedis that's 5 years back sabre bebe say me man 300 can baby say o ma me 300 o ma me 300 na say Joyce na say me pa cho team o ma me 300 cedis no bo so me say o da kan 300 cedis na me de ma Christmas me buy me ma oska say Christmas me ma me toto ne ma e free wo ka tell me say me ba cho team ma to ablodan paboa wan to ma adwoa wo ka tell me say me fa bi ntom ma adwoa paboa man kan cho say fa wo ka ma 3 million Christmas no ba chan ana e friend say last month e na nkora ne ka cho mo say omo printing fee ana wo say what wo the best send o ma me ana wo 3 million and so 2 mu asa me pa cho printing fee a wo kan asem no obia na me na printing fee kwa na e wo say me ba na ka kire me enya wo na oye ma me wo na so ogbo mama ne enya akwara me say akwara no won ka bibia nkire me etine me ka say printing fee ni ntina me de 300 cedis no e baaye wo na bo na mane printing fee man kola na ka kire no ma etu adiska me ba odiska ne ma wo no friend no ka kire ne say me pa cho oska me saka 300 Ghana cedis minimum say wo de nka ye 2 million and na de ma me na 100 Ghana no me fanya dey watum ana bibi nti ma me sa no enkola no ne papa ne ye ko no na me say o frɛ me no me ne kasai ana wo say broda mo na me de ma no na me wo ho na enkola no ka kire say da ya madam say printing fee o the printing fee ni bibia no ye 100 Ghana me pa che fan say no no ye 100 cedis ana mo 100 Ghana ana mo sasa no pa che no 2 million na won credit printing from be catch almost say say ma o say 38 cedi 38 cedis no ba ko bia 38 ntiri mi enu ye say
ni mienu e fa ni say because me 70 about 70 cedi and what they 100 cedis ka mo ba enti wo de enya tu no wato mu na mo printing fee ni ntia papa onu susu woni printing fee ba ni su enkra ni school mo kwa aban na international school aban school na just school fees ni sa ne ma ne de e bi nsheda ennim aha ba de wo se wo ye no de kakra ne de be ma ne de ba enti ye hwe wo ye we kakra e de na si ya wo se fa akra no koma maame mommy nkra no won ho no on tene no enhwe nkwara no yi ti acha 2 months e be frame say we yare we pra o ti bi nko school what fie ni nyina e ka no so ba mia me so ana eda obi antua bi mame mommy me pa cho me ba dabi me pa cho de me ba sam ni abrekin me pa cho me je phone na kria na me pesa me show some pictures and videos bi concerning the me ka no say yare no ne enkra de yare no is ba why producer wo show pictures na da so ti o me de ade ba wo ani ka ho bra na ba je na eyiyi pictures no ye nkwa ya nim kra na che se bibia nya fa me pa cho wo a wo hwe ye bo mode na fa WhatsApp messages no for WhatsApp Mrs. here na men can kind be Emma o de befa 0245 301462 WhatsApp me na men can kind Emma o mo nim number no de e bi edin kind be abanti unso fa de bra 0245 301462 Beluchi ya no aye WhatsApp number no wadwuma de amame na ya hwefo ne ya listeners no they are part of the program na yan kenkan ebi obi okra na no wo information bi asemi ya we kan obetumi ama information ti WhatsApp line no 0245 301462 0245 301462 0245 301462 for WhatsApp messages in the brand na men kenkan and for mama say the lady is not faithful because she is a liar and lazy Jimmy edi free takraze na ebaye also for our message you know fabra na men kenkan ebi emma wo Maa Akos the girl is not serious oh SK original Achimoda Akoma station pacho she is very serious and some na waka no good afternoon madam please sorry I wasn't able to call you the pacho mama okay enti munyina no magwe wonhwe de yie ehun videos no ya de betum video ya ba de na ekasa fa ho me pacho enkra no obi yare a my health insurance am obi a medical ka kire wo say sa akra obo wa akra na fa ne ko hospital e ma akra ne ntena fie e ma yare na enye kese ansa na wa frɛ me sisi ya me no tie ka say de koso a no nansen say it was last week as the last 2 weeks ono ankasa send me video bi I am a second born into bro egu no ne honam nyina mi bisa o se na e hyase esen o se eba na egu no te se ensa ififisa na me se se medical ka cho se hu bibia wa akora bia ho a fa no ko hospital na mi bisa na se etine o hu se ensa na begu no edi se ansa na eye kese sa o se 3 days ana me se etin se akora bia ba yare a wo be frame ana so bia be send me videos a na say yare no ma serious eti we na wo send am na say menye ne dey ana si o wo de na ko hospital na waboka 170 cedis ana am si okay mate eti momi enkra ne hwemu wo ho no eno ana mempe okay na I say bia na wo ntumi hwe wo mo na wo niska wo de be hwe wo mo ntina say wo ma wo pressure dia won fa nkoda ne nkoma wo maame momi say no adwuma me ye busumi adwuma me nyeska free ba bia biem ana say me maame ne ma mamun nan wa hwe obia ama na wie school ama obia so ye na adwuma say ni sika won fa nya hwe wasi ni fie kakraka eye provision store sa ye buja ni bi wo animu ni sika won fa nya hwe ana o hwe pressure na ye wo me so na o say akwasi maame nte wo ma no na wo ho han wo kakra one ne nana no say na tie wo maame sese ne nana ba ko pe me ba panyi wo ba no kwa me ne Joyce wonu ni Joyce ba pe na wo ne ho nana no bia ante ne nche bie ale ne nana no nyina wen o mu nyina obia wo ne papa ne nana ba ko pe
ɛna ɔne ne tie so ɔbɛgyegye n'ani okay mepacho fa wo message ne bra na menkenkan ɛmfa ɛma wo nti wode sama na ɔwɔ ne hɔ na wo kyɛ sɛ wɔnhwɛ ne yie no na ɔne nkura ne nnetie anaasɛ na nkura ne ɔno no maame nnetie na nkura no ɛne ɔno no maame ana na tie wo ma no aba betena do mpaase o papa ho wo mu anso ana okọ na okọ o maame kuro mu ho se nkra no tama be me ka se ntoburo ni ade gugu mu me pese me musa sabre no na wo ne nkra no na tie na omo ne wo maame na tie ntoburo ni de na nsen ya efuru akra na okra na ba aba me ho no na omo ne wo na tie na so omo ne wo maame na tie omo ne meme wo maba maame omo ne wo na tie na omo ne wo maame na tie ye bisa o question ya munyi ano ma ye straight na me bisa no wonyi ano me bisa no wonyi ano me say bisa no me pe mansa no me nya ya me nkoi nti sabre ni nyina no omo ne wo maame na tie but na wo ba bi nti wo ma na do oni abehwe me wo ho ye say me wo ho na me wo say ya na nka ne no nyina me mpa say ya me wo okay wo say wa wo ne be ma foforo na tie say all right nti mienu no kra de make say mienu no wo o maame ho all right nti yɛhwɛ ebra o maame ebefa nkura no edekɔ ende minim sɛ munyina monte ase ɛna oba no dekɔ how many years ni obekai modi akura no kɔma maame me ba so how many years ni 3 years ni 3 years ni ɛya wode wani ɛkɔ maame ho kɔhwɛ sɛ oba no ho ya na wo maame ho ti woda no wada me ba so nye sɛ wo me maame ho ti me da no mada na adwuma mu pressure nti no no kra de ba akopɛ mintumi enya kwan enkonkɔhwɛ akora no na me ankasa ma yɛ ma adwen sɛ this 6 March holiday iti meko na makwa akɔhwɛ akora no because me kra me ne kasa ya na wo se wa feme nti memra na mka sɛ you mate me ba okay nti wo hu ba na nya sɛ wo de wani ankasa kra kwa ehu na nya sɛ ni oh I say last year May mo me koye me driving license aye me am kasa me maame ana oboa me eye maame ti me ko honum last year May na akọ o ya wo hu na setre mu te se ka no kre nye se wo maame nti wo hwe ni yi a wo hwe ni yi ka no kre na setre mu de na eye pa ujidi me pa chon e ma ujidi me pa chon na why na de nsa bonkum be kire na gya kwan po a wo nka no kre wo kwai na nya wo kwai wo ba na nka jo se eye anana makom de no mo me pa chon da bi e kom pa de ba ta wa wo ne mma ama obia se obia ye na adwuma wo fa ne sika nya hwede boni be pa na me ba kitikiti ya 10 years wodi aye na obekire ne yam kom wo kwai no won fon me pa chon da bi ne hu ntutu akorojo me pa chon da bi me pa chon munya na mo fa we no nto so ma me ba ne picture wa wo ko ho na wo ko twa na picture ono ne ko twa e de ye o de ye still won phone na me de wo twa ye de na unsa kai o de send me sister o de wo sister say won hwa akora no wa phone say je say mako yankwa o de send no say me ka me like yi ni call na ba say me ba na ba say call na ba say ya me fa no na ona na say na je say o de send na ya nhwe say ya nhwe say wa ye kesi sa no pa akire sa na be ma no pa akire say o ba na say come de no woni di e no twa say mo hwe den ti say akora na fa wan ko betwa mpekya akire mo sa mo sa akora me say picture yi ni wa ha na me kwa o de chemi asa o ba mi ni mu no ntino wa kesi ofu mi hunu but yen o say ebra akora ne wa no say wo frɛ wa ase na wo kasa wo pesa wo ne oba ne kasa wo se de okobobo ebi wo pachan ma junior pesa me ne kasa junior okobobo your store me so me wo dem ebi won so no so wo store junior wo dem na kire se wa se ma wo ne oba ne nkasa ma me ne nkasa dako na ye den na wan phone so e na oba wan ne kwa oba ne nya phone we na different wo mama kom de me ye nya osa ma phone osa de wankasa wo ye nya ne nua pani ni na nje so wo nya osa no wa phone o je me number akora na je me number no e na o de lie bi frɛ na bi say ase na hwan number o se be ma na ke say ne ba pani no na o ne maame na 18 so we school last year no abakuma ase nti ni nua ne phone na o de ye frɛ me be ma ne phone pachan e na no o de frɛ wo na be ma ne ko school mu ewie ye no hwan phone na no o de frɛ wo if enu mu na me de call ho no mo say me ko fa na no wase e ka kire so o be ma wo dwetire na wo de aye adwuma pachan wase o ka kire
pa wo ka kyerɛ me sabe na ne baba me ye jai na me ni na jai wo ka kyerɛ me sɛ me nka adwuma me ye nti later on no na me fa ne sɛ ma me pɛ pa chan ya question na me bisa wo nti na me bisa ebia na se wo ka kyerɛ no wan fa ma me nti na ka me kyerɛ mu no da bi sabe na wo so oye sɛ o this kind man so na wo so abenyem meboa ma manya numu ana me de nyem ye but what's the catch so na mu de brebe na de nyem ye me friend say me pese me tonton empabo bottom mpabo ne bi no wo friend what's the catch so bacha o ka say me nwina adwu na me ka kire ni say ye fie ni wo kwan nti ka me to agu animu maako me ye no na o say obebo peplama ne no ne susu ho na o ma peka kla de ama no ma peka kra ma se ne be ba dia sabre ni nyina so na wo ba no da so won ho aha satan na me ba ne nko na wo ba ni nya nko satan no de of and na me junior ne wo ho na me kai na junior wo ho na enipa wono no bema usika edi aye dwetira ye adwuma obema usika o na wo batene ho a osekwa ekwom de no ene ko on fasika no ode ma wa ye dwetire no ntwa aduane ni e ma akora no ma eno de sa ensam no de enye ameba no ho nkona na metifili da bi me kire se what sit be fra wo ka woni ne baba ni ni obi bo woni pepre jai but odwene hu sa mo jai kora no nkoda wo montem ntumi ntete da na aso no se me ma usika akwaye adwuma wadwene ho na wo batene nkyɛn a wɔse me ba command no what be that ma wasɛm bisan me wanu ye wa ha ma wo be fa me ba no ka kyerɛ me sɛ wo be fa na me emua ne hwemu a da henhan ma ana nti akora no kɔɛ no me sane 100 cedis efiri wo kɔ na scan enko no ma me yifra me ka kyerɛ me sɛ me na ɔba na me ba ne wɔ ne nkyɛn ne mpɛ dodo sɛ na ma sane ne scan saa tam na ne ba ne obi ti ne nyina akyi no so ma osika akwaye dwetire ma da bi sata no nka sa azahini nkyerɛ enu akyi no ka ye but enu akyi kura won ka won ma sika akwaye dwetire na anyem ye de to so mienu wo pepra nua kumai ono so ye bibi ma wana ono so ka so ba sam na oka no wo boa Ricky ni mienu nkomo bia Ricky ni mienu nkomo bia fa sasam na oka kyerɛ me no da bɛn na Ricky frɛ me ka kyerɛ me sɛ me nka adwuma me pɛ no ɔmoa me na oye indomie no iska no wode ma wadanfo nua sɛ ofa nkɔtɔ abortion do me no wanu yie me rafi wo ma me pressure sɛ me nse nyi nse na fe de me na me kɔtɔ abortion aduro me na ma wo pressure wo ka kyerɛ me sɛ me kɔ sɛ nyi nse na kwala me yie no sɛ na bi e betimi ahɛ kwala no me di kan to aduro sɛ ke fa sɛ nyi nse no me manka ana me ka kyerɛ wo sɛ ama ne de akwala wa ye na adwo sɛ be wi ase ne obeba etini twa so ne hwɛ so ye wadwuma na nyinse no epie na eduru bi a be 7-8 months awaye mre na mama wo ko ma me ho no akwaye de no akwa wo se na minim se sa abortion duro no e free to kan mu yira ya ska ne hye no na minim se mimi nua no ne wadi ho nkomo a pese o ma wo ska foforo e ma wo de ye de sa ye indomie adwuma no na nke bi a menyam na megai adwuma no tifie no e na Ricky be frɛ me say what time open for me sanya adwuma foforo onye sa time na nyinse no na apie na mpie ye na edi ehun ti na mijai indomie na mpie ye kana me say edi ehun ti na mijai adwuma no tena afie menyama afie ni ntosuo nti menya sa adwuma no obi begina wa apie o boa me boa me konkodi machi o boa menyama no me tisa o me ba ma ko to aduane na me ba na wo ye sa me mento wo ya hia mento aduane de no nko ma ko aha eno no nko bai sa ha de bai sa obi uto aduane ko nso obi nyem na wotete ntosuo ya wonto enti ye hwe bra wo ba ne frefre wo se ekwom de me de be no o frɛ be me ebo na mane se o ba no se o ma me ma ekwom de no ti ni nyina last one eye kwa de ne ba no me ba no je ne ba pani ne ayi frɛ me no e ma ono kla frɛ be ma ne se omunyi ska ne bi nkota aduane ni na me ka chen se yesa na wo kyerɛ nkwala ne nkwala abone so oni a oneti ha ne se me bo a onyi ma no o ka kyerɛ be ma se omunyi ska omo na sika ne bi nkota aduane ni me pa cho frɛ wo se enkura ne frɛ no se ekomode no oba no frɛ me pa cho obo mama ne na me ka kyerɛ se me frɛ efie na me hunu kra ewo iti me frɛ me ba panyin no be ma na me bisa ne se omo didi ana o se da bi omo nya ne di na me bisa se na omo na na we omo so okwa yi obae no o hyede me se wada mti aduane o man tumi anu aduane e wo fie ti me ka kire be ma ne se ne ona na akwa yi aba no wa bre no wada de a o munyi sika ne bi store ho sika ne bi no mo fa nkoto aduane enni
asɛm a meka kyerɛ me ba no no ɛnyɛ sɛ me maame kyerɛ akora no yam kɔm sa bema no na ɔwɔ mfie sɛn bema no ɔwɔ mfie sɛn o 18 years na 18 years ɔntumi no aduane ɔno no wɔ store sɛ saa time na me maame ɛkɔ yi store yɛtumi no aduane ma papa ibacho baby a the way hositie no wotumi no aduane ɛwɔ hɔ ma ne nyɛ gye sɛ inside ɔmunyi sika nkɔtɔ aduane ne ɛno na me frɛ ka kyerɛ bema no sɛ ɔmunyi sika ɛwɔ store hɔ ɛnyɛ dɛ nkɔtɔ aduane ndi tinka ɔmunyi sika na nka hwee ma tinka ɔmbɛtena sɛ kɔm de wɔm hwee na sɛ maame ne nyɛ ɔmo hwee a kɔm bɛtena sɛ kɔm nhwe wɔm ɛma junior frɛ me ansa ɛdeɛ na ɔde yɛ no ɛna bɛma nya wɔsa no woti hɔ bi mimi nti hɔ bi bɛma nya wɔsa bɛma na ka kyerɛ wɔn wɔn na kan ɛsɛ ɔno yɛ step daughter ɔno na ka kyerɛ sɛ kɔma de na mena nya wɔsa ma kɔ kɔm na di akora na menya sɛ wɔn na ka kyerɛ sɛ wasɛm bɛma na ma kɔ yɛnyi yɛ torofo adi nti bɛma no mo ka kyerɛ bɛ nipa frɛ na kan message we yɛ ɔde wɔse ɛwɔ mu sɛ me yɛ bɛma deɛ nanso me hu ne sɛ pepra nyɛ good mind koraa o wɔse because at this time wɔse sɛ pa 200 Ghana cedis nkodaa mmienu bosome deɛ ano ade o wɔse ɔno 2016 no na wɔtua I was paying 160 Ghana cedis at baabi ani circuit court na kyerɛ sɛ wɔn so ɔbaa de wokɔ circuit court ɛna na wotua wɔse ɔbaa kukuru kɔ circuit court ansa na wɔn so wɔtua saa sika no saa ne ɛyɛ no mmarima abagye sɛ yɛbɔ mo to aba ansa no mo ahwɛ mo ba wode ho aba yo okay your friend is also your friend Daniel ɔno nso message a wɔde aba no okay enti no sesei akoda no se ɔda so frɛ sɛ bacho ofra yi efiri okra me frɛ no wo frɛ no biem ɔka kyerɛ blonya nim na yɛ frɛ no sɛ yɛba ɔka kyerɛ me sɛ ma nsi hɔ na nsi hɔ kyena efiri wɔ me ne nkasa okay ebra what say waba so oba be fa akura no what in say dia na ye me na me wadwuma m ana me ma me frɛ me sɛ obi etia ne na sɛ obi baatan bi abefa ne nana no e de na ekɔ ti ofrɛ me na me ka kyerɛ sɛ onya abotre na me frɛ Joyce me frɛ no na ne phone adum ti me ka kyerɛ me ma me sɛ onko go so police station no onko ye case nto ade wa hunu sɛ oba na abefa akura me pa cho da bi okɔ no wa frɛ me ambɔ mama ne ana woni obia nso azusu hu sɛ okwa akɔfa akɔra no tibika kyerɛ me maame sɛ wɔnkɔ go so police station na wɔnkɔ yɛ case na wɔn frɛ tepa police station na wɔn mo search ɛwɔ kem sɛ ɛyɛ ɔno a ɛyɛ den a wɔn bɛ hu no ana nyame nkyade duru tepa ana ɛhɔ no wɔn hu no ana wɔn yi ne si fam nti initially deɛ wo maame ka sɛ obi ɛna abɛfa akɔda no onim sɛ sapɔma no onim sɛ ɛyɛ ɔno a no onim sɛ ɛyɛ ɔno a ba sɛ wo sɛ ɔno a ka bɛka kyerɛ sɛ onya no ma ne fa ne nkɔ ana system ka bɛka sɛ ɔnsan and report ma police me pa cho kame me nka sɛ ɔnfa ne nkɔ because wo di ka ne me ka akora ne ho asɛm sɛ ɛkɔmode no o complain bebree na me ka kyerɛ sɛ nya abotre me ankasa me hwehwem ne me hu no kra ewom obehwem awie na akora ne kuma kuna ɛkɔmode ebi tibi kuna betumi akuna sɛ bia ne sɛ bemenya ɔsɛn no deɛ ɛno deɛ ɔno ane nim baby onya sa information free bemenya ɔsa wo so sɛ ne ba ne nso benya ɔsa ɛnya no kra ma ko de nam de akora ne ba kwa me tina kai ma akora ne fe kai ma akora ne mu nyina fon ne we akora ne nim emuomua wo akora ne story ntem no so onantem ma no ya so minim so ya real study so oda na ma wo fe san be pem ko ya what store na no fe ma no on fe ye na ya den ko taka mu kwa de fe minim akora ne kan ti si wo se akora na pagya ne ti wo kan ne biem da na wo kra wo so ko ya akora na onimo se me be friend no ana me ya junior na o se na hwan na me se hu ena da hu ma me na wa ye ne ti sei na me se uni ma Joyce me kan ma Joyce na nsa na akora ne ye na me se be sen me enkwai wokwa no kwa na store na no bachai enti wo ma ne to store nim na odi key no to ho na say wokwa ya na wo fa no ogya store ne ho ma ko mama na tutu ene ogya no ho bachai enti wokwa na akronfo aba be wiam ne ma ka bembe ade abane kwa na so de ayewo a bia wo kofa akora wontumi kan che na so ma ko de na ode yam na yam ya na wa ma na gya store no provision store me bo a bachai and this car wo ton nyina ska ne si obi bia so no afa akora na de ne ko wa anwene ne maame no anya bia akora no so won hwe ne yie kura no ahwe ne kakra ma mudi no call ya no why na ehwe ne school sese o ma na so ko school bachai o tina say GHS na o P4 wo mo ana hwe no bachai me dia me wanwani o
Your man is go school, but your man is come trade any. Marco, akora ni ko school mu the teacher number frame me say men say o papa no nie men say no our days can am so na so ko bi so na. Say your man is going our day asem. Me say your man is go school every day. But what man no dey scan dey me nim skado do akora na say so ko school ba na say aduane ne fie a eno ano no. Oni di bi. Ai, you say bi o man no ai o mo no aduane o fie dia. Ne ba na oyi onu ne ba be man akora kan. Se ma me na dey sa na ya no aduane o fie a ye nkota aduane o abonte ne de komada. Nti oba no so osia akro no bo because obi o testo ano na kwam de oba wie ska akota aduane. Osia akro no bo. Ene na kwam no. Me na miko. And I know you good boy. Because what is stand no provision store bibia hobby. Gare wo ho, esichire wo ho, bibia wo hobby. Otumi keka bi boy ni no wada. Ya fan tete no. Enti sam so sika wono na eton wo. Otumi yi bi kwotwa aduane di. Otumi ya ne sanka manka won frɛ me sɛ ɛkɔm de ne maame hwɛ papa na ma papa no enso frɛ nka nkyerɛ mo sɛ ɔmo enyi sika ne bi nkɔtɔ aduane. Ɛne sɛ maame no so makom de akora ne pa onim sɛ akora no be wie sika ma ne ntra ne provision store no da. Because onim so makom de no be wie bi akɔtɔ aduane. Ana onim sɛ de be ba no nso sitie ma. Wo de ne tena sɛ ɛna de bia ɔka sɛ ɔsɔ papa no nkɔla blame. Obi wo de ne tena faako a sɛ wa mon sorry a eno ano no. Maame ɛkɔm nim kro no kro no nim kɔ. Ɛkɔm de wa ni ye mpanimfo yi kura wanhwɛ ye na ɛkɔm de wa obi bɔ de kura wanhwɛ abɛkɔ akɔtwa di na akora o wa hotom a ni pictures wa fa de say bring address ye no wa se nyenye ntino maame mu akora ba me pa cho monye ayi afidie ni ye ma no maame ayi Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no ɛno a ɛna waso egusu anda wutie no we say hello, good afternoon, madam. My name is Frederick from Shama. Please, the woman is lying. I will be message you. We say the man is lying. I say the man is lying. Plus, you must listen to the woman. It's me na Marco. Metien woman no papa. Metien fiada. Metien ne. It's metien chen. Was it please so 80 cedis for a month? It's not good. Crap. Me patch 7 years ago. Enye nei eno waka hwasem enfie nso atwamoni obi send me message we say wo kra wo de wanyi wo say enfie nso atwamoni ne ma 7 Ghana say on ne ma 5 cities enso odaso di this say odaso ne be ma na tie o say the man is very wicked obi say utimu ode papa o say Marco even if the child is one did he think he can use 100 Ghana cedis the man mother is also wicked we eye Philip ewuna krom eno de free buy mame obako wedin me dey job what man obani pacha oto ma so say wona eye ka chi sa oto so fo omo se na kwaduro no kre oba sa me ba na kan no bon fo fla oba ese bia e ka so wan so bi mfa ne se be nfu nchen na pekula kwan de wo bi no bo fenta na chen se wo ba de what tin ye papa oba ese bia me ba no me de nyampon anim na me ka sa asim se me twa ntro nyampon no de bi enka bibia sa na me wanyine ho ofem bo ho dua obi ba se bia ma head na bia me ba no me ka bia ma no oba me ba na ye wa fam wo amane wa fam wo awo ba me no ma me nsam oba fa na wo sua adwuma na oba fa no je so oba wa no mama e ho no de o maka na na me nso ba bia na menka mfini ba bia na ma enkura no sam no ba mu na se esi akura no sam ti ne wa ha sesia oba de nti ama ya no sa na say mami ohu me ban wampna sam da ka che ne se da ko pa ohu no di hu me no wampa ma asem da sa no ka che me ban kokko wo sa tla kro ma enya ne fe ebus e ka che me se ma de ma se aka ni me sa osua me no ku ya me se me ye anwonfo ba me ni bi na some medit me ba ma me ba na fa se bi o mu panimu anam so wakodi na temwana was ma me na temu da anam se me to was ma se bi di matemwa e bia me ya me ne nka da so so di na temwa ka kire me na me mpa ma me na chew was ma me ka se ntia ne da so was da ho me na na wampa masem wode me bia fa yom na me se papa yi watu masi ene masi ba no wo ma no chen wo na se kire me so amana me hu bi me de me bia chi fa de me so me fon bi aba me se ya mi ansen photo a no no tie no we fa de kire mo yese watetim se na yin ani wu ka me de kire ne ba kokora na wo ye wo pasole no ye wo so wa ye kase aba mo e wa ha pa me nyin kire
Munyi mre na pictures da be ma met. Pictures wo na wasa muyi na Israel menim ba bia. Wa dwene nam cross say. Pictures wo ho ni na de big go so. We eye oba no picture no. Ya me second born no. O second born. Ade ne twa no kakra bi. Ana omo hwe ya. Israel say be na chire ha. Oman treaty ana ekoye kase se de yehuni. Ena yehuni. Okay. Enti ha ya Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsam twumade ne no. Bata oti ho ade twa wo ba. Na hwe de wa ma akora na yaye. Na akora ne tifie. Won san ko school so. Mame minim se ebra woni abrantie gya pepre gya na onche na obai wode nkra me yesare nyina bai. Eya den na nkra ne no mo maame ntie na wona waje nkra no no. Nkra no asa no. O maame no. Ena wasa mo ache kra bosome. Oba besna wo. Ena bu won so wo kurum asa bi wo ye dwuma bi mo nya bibi na kra se first no o ka banku ne yimuton. Ema obi mo da send me. Sa ana wato machine so a yede yam fufuo ni bi ade mo obesu ya dwuma se edu won ma se bi wo yam fi ni di eno nti na ma nkona so mo so bosumi bia no kona no wo ba enti omu gya na ode nkra ne ba ye de na omu wo ho o befa akora pani no ade asem na o ka kire wansa o befa na ko me ho na me be yifra me se de person o befa pani no komo maame o so wo fa na kotan fa ba komo maame na Mame kasa me ti. Ah, me bia wo yenti. Na so ofuna komo maame nti no obe ode tu manim. Ento ka sa na e ma dwi. Why na so ofuna komo maame? O sa mi be na friend say nase. E ba na fa. Ni kun say obe fa ne ba na komo maame. Ene na tena. Ento ka sa no na e ma dwi nyam sa. Wo mo ukwapo o sa nase no wa ni otie. Wo no nka na oba de e na me say agya na no. Me mama no. Ebi wo menchen eno se de mesi ye omon maame mama kwan se na bi opa bia o mehwe no na otwe poduru se won frɛ na metin ka gye sa de o ma no obra fi o ma na ya na otwe aso won frɛ wo mo metin busa ma se ba no won fante tam bia opa bi otin behwe no maame so de o ka so ko hwe no a wo se bi ma wo mehwe no da bi eno enye wo na wo so ko hwe no menyi ni se awoba no ko o nana no ko ye no wo frɛ obi dia ba ka kye se o pɛ se o behwe o nana no o se da bi won say just na frɛ no me kye se wo me friend good into no eno ya dwese asem de me o se o ma na mehwe no akra no na owo ho me pese me hu asem kura wo mo ka kye wo a ma wo mo tumi ba gye akra no wo ho ade ko mo obi dia ba no mo ka kye me an se me won na me be na friend me se o papa se o pese o ba gye ni ba pani no ko mo maame ono ni tena na sabre no na sika ba wo ben send you sika se be me na dia ma no so on fama na fa mo mo ntoto ade na bo so me so a 2 million no ode aba no ode aba me nyine boni aye bo so me so 2 million no ode aba na ode ba nti ode obodwo so se o mo be fa akra na kwa o mo mfa ne nko no nti no mentimi enye me ma no ebi ma wo me nchen so minti so mo se asam ka wo maame ne mehwe na se maame ne mfre no nti me se me nana nti ofa ne kwa enya hwe aye wase na wo ne ni asem nti duru ba bia na friend bi san se sign na wo nana ne ho te ana mentimi efre wo fre no a nko ti be onfama wonne me nana nkasa wo so woni ho okobo ball ebi a me wada mo no so store won fe ma yeda dako ebu o ma bia boso bia miansa bia no so afra yi e ma ne bayi kura no e di tunanim se o ma me do wo ye no ya mpre so okay e kire se ma bi pa chi o mechi ma kire be kire se ya ka se o de se akra ne fe no se pesa ne kasa ba o ma me ne fa phone aha o mpre nti no am wo no kwa de fio no bi ti wo ge bi ti no se ade me ma me ye ne de enye am de ge ne number ma ya sisi ye pe no ne ba no ya mfe ne si ge ne so ya ne kasa afa de bia so ka che ge ne se ye fe no mo mfe bi be ma se de oba no se no wo se akora no wa hwe ne ya obewu atofie ono so ne ba nti no amunyina moba opese wasan je na ade ba why you ready say ode akora no besan ama ne back ya na obi mi pa so da bi adan because enkura no hwemu ho no mani nje ho na se nkura no so mo nte won mo so to ma me nche ono so se wo ma me nche so no ne hwe no so nkoyi omi be pa so eno de enye no kre 2 years 5 months because me ma me ba tan a wono awo ne ma wi a obi aye na dwuma didi a ne sika wo fa nye hwe ne na ba ko pe etene nchen a obekire ne na no kom die na se na no bi a wo frɛ ye ne nkura ne so mu ni di so mu no mu na na ti o enso na no a wo frɛ o mu ka so mu ni di ma aka so mu nkoyi sika ko to dia ne enso na na da dem me pa ena na me kaze na me ma me frɛ yi a waba
a wawura inside ɛsɛ ɔkɔ ayi nkyerɛ sɛ nkura ne di meba ama fafa kakra brɛ mu ma me wansam no nyɛ easy yɛbɛka sɛdeɛ tie bi yɛbɛka yɛnkɔ Royal Foam Ghana Limited ɛsɛ Ghana man tene mu ne yɛduro no ɛno nti yɛdi Ghana nnuane ahyɛ Ghana ntadeɛ Ghana nneɛma na made in Ghana nneɛma na ne yɛde yɛ ho ɛno nti saa brɛ wopɛ foam papa no ada so deɛ ɛyɛ Royal Foam ɛhɔ ɛna wɔsɛ ɔde wani kyerɛm na akɔpɛ foam papa na atimi kɔda so wei yɛ ɔman Ghana yankase deɛ no nti yɛsi Ghana man tene mu deɛ wɔnom se wɔn boɔ no wɔnom ahwɛ aso kora Royal Foam akache bi ɛwɔ ɔman Ghana mu no bowura hɔ ɛnɛ kɔtɔ mattress anase kɔtɔ foam nam sɛ 10% wɔnom ayi ɛde afiri ɛboɔ no so kora ɛde ama promotion no ɛkɔ so ɛwɔ wɔn kora bata hodoɔ bia ɛwɔ ɔman Ghana mu Royal Foam was rest assured 0202271000 0202271700 3p garlic mixture ɛyɛ du papa garlic nko a na wɔnom de ayɛ wa pressure wutie ma wiabre ya ma wonsanka bi afa wo de sugar level no na kɔ stroke yade na ahyase ɛbɔ nka ye wo yɛ bɛ ma wo yɛ ba gu nsuo wo te ya wadro no ɛyɛ 3p garlic mixture garlic nko a ɛna wɔnom atwende ayɛ vitamins ne minerals na hoɔde ne gyinam ɛno nti mansanka de wɔ pharmacy ɛne herbal shop bi a ɛbɛn wɔ 0248928824 0248928824 Maminchia Gucci Mama. Okay. Gucci Mama wo US make us say wo hwe say. Okay. Also Emmanuel Frimpong man so there no. Just last Tuesday say was Sunday 1,002. Oh wow. 10 pesos will be so Gucci Mama. Gucci Mama. Yeah, Gucci Mama. Nyame shira no. Gucci Mama, nyame on shira. Frimpong da was say usika ka ho binti ene yenya 80,000 e de ema no. Mama, maybe you use kind of free ye. Yamin Shawan, Yamin Shah, Gucci Mama, Yadasi Bebre. Strawberry. Transpi natural mineral water, and so yen super papa, ye would just wabujun so a Kenya ni pedriam, and so I don't be any my maybe I know, and so I did small and so I would be data. Our web seeing and I did small your friend Transpi natural mineral water. Packaging no a guy, baby, almost soon a hotty FDA for some. Asha woman you may dear more ajatum say a yem, and until I will be a year, we are wedding, a job will be a behind soon can come. Ade de ahye da alebo ho kama no Transpi natural mineral water ni nsu amekan for ade achero 0503372636 0503372636 na bomade sha nso ma me say Alaska Star Enterprise o man Ghana ha de wo pe ba bia wo papers fe na ebo no wo fom a Alaska na Joshua bed sheet ahodo blankets original curtains bar TV strips light epoxy chemicals any waterproof chemicals stickers ni nyina Alaska ade bia ba etufo buomo na woton ade ama obi bia no ntisa open nkrokrom anasa wutundudo mu aton no Kumasi Adum Mrs. Anoche Plaza Abrosano Eben Prudential Bank 0554114878 0554114878 Charistic Ventures Ghana Nibia si adroni ye obi a wasahwe bia nim sampa enroni ye nu papa infections and any ye manu a wo secondary school no dodo no obeba fie no aye nyanga no aye hoya obeba mode pinche na chese infections ne manity true atene se tam mesra o ma kwada ne sanka Zahara mesha ena fe G capsules kabom na fatu nkeka ni nyina se kama efama no ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo ye kabom ne anonom eye gono ene syphilis ni nyina da eye nu papa yi ene edi to ase afa wo ye bema wadro no eye Zahara man capsules eno ne boa mema ema won egina wo na so hindi heba mesha so kan nre ho eno de oba ne bema obi abetimi anom bi malaria honamu mreye ena afa wo a wo pressure e wo soro no edre betimi aboa pa ma bibia koyi edi ama 0248569335 0248569335 Charistic Ghana Force eno ne yem Ba Heba Center ka wo se wo no mpe ne kase mu yade ne fabra na kache no fa bibidro ento ase kura emfama wo spinal cord na ya wo ya wachiri bremo no etutu akuafo ne titru bo mode fa wani kire mo afenso wanya kwanhia ema wo sa na ehwan anasa wo kase na ato afre hom arthritis ama waposo eya wo ya ball bofo na wo kase mu abu anansa wuntimi mo ball no wo do wani be kire mo e wo Ba Heba Center enkase ne no mpe mu yade ne danchane a stroke yade efom yade na fa yem stomach ulcer afe na mu mre ye nyina da Ba
Herbal Center ewa bibidro krojen ya wodi eto ase hya so ba bibia wo bia wotie me no Maa Herbal Center se wo ba ma ne mema mo ward wo ho kama ya benya ba bia da agi ayaresa Kumasi atonsum wono mo ewa Agogo Hospital no ekire ho pe tema community 16 la shebi Maa Herbal Center Eban Bauer House 0244083482 0244083482 Maa Herbal Center chemfo ma osinya de wanyina da ebedwane Gasto and Mesoplex mixture kane no nsa ne esapa ene ohunu sa woyam ye woya ne na kyes watete nro ni bi na ade asa na so na we decide ne ba no asa ne ade ne atesom wo pesa wo ye funu mu da ho no mo na ye funu mu esamfuru samfo ene gas nyina no to ase a eye Gasto mixture wono mpe ehohoro ye funu mu te sade wasa pepepe wa wo didi wia na yam ye wo ya wo bo ano ta ye wo ya wo so so anansen dare aba wo so wo bo ano hyehyew anase gas ne gina wo ye mu a edro no eye Gasto mixture Mesoplex mixture emaye de nie eboa ema ye bu yensa ye nte yi a de ne makura no eboa ema bibia ye kama de ma esiesie wo wo nsa buo mu no so na eboa ma hifie hwatenwan eno so eye Mesoplex mixture 0248778899 0248778899 College of Medicine and Allied Science eguswa ekawo sa wo fa batan hwefo mu amomawie senior high na apese wo to aso konanim ekonya first degree ewo health information management afa bachelor of diagnostic imaging wo mo sesafo ni nyina yemfo momra commerce na wo mo emetoa enwumasua no som afa why science related program na apese wo ye top up medical doctor so a College of Medicine and Allied Science email no info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh 0208456556 0208456556 eba the malaria ye nyina ye dro no time herbal mixture malaria fever no ane adi to ase de wontimi ni de wadro no nom saa so ana wa oni padua mu eya wo ya waposo yo ya general body pains ahotutuo ni nyina nom edro no time herbal mixture saa so bo my immune system no ejane na so eno tududu atuo no pharmacy herbal shop bi e ben wo bia no rewo a wo se wo per time herbal mixture 0244 417669 0244417669 ye wie pe ye nom grow fine herbal tonic eye mojadrom super eye kama say na se wutumi ni di wotena se kakra bia na wonsa na na emu ayodudu na etitriti wonso awko na so wuntimi na da bia da no aye mrem edro ne ye grow fine herbal mixture koko na wo mo de aye vitamins wo minerals wo eti abo ni padua ne pa ma ne nyini kama de waya de ache mojadrom eye grow fine herbal tonic doctors wo mojare anase woni su tabri wa ma wonsa enka grow fine herbal tonic 0244 596532 0244596532 sweet mommy ama medase papa bema what's akra no nyedan adan na se won so wani nkwa nananom ntete ma o mojan kra ni nyina ma nananom na etete wo mo nananom ntete ma nananom ntete ma obema oni wo ho na mienu mame sese enkoda no nanafo na etete wo mo ade na mo fa akra ne mama because sese dabitie obi beka se sese wo nananom mienu wo ho na se ba kun so wo bema ne mame ho so na ye den ana pano be hwe no me de so na me hwe no eche me ka se wo ko wa mama me na pamo na tumpa so amfra no kra no a de fa se be bia na de adan ana de wo ma no mfra mo ana so wo afra no o me ye fra me cha se ma na me so so me nkwa no 2 years 5 months enoi wo de wo panika che wo nyina ne ye hear o wo fra me batobo ani ka wo pa de ye no da betobo tie wo pa de ye no because so ma se me kra ka mama me chere mu ka da bi ma me nya wasam and then I'm saying kasanya na say adane de nka benya bra chere adane nka ne wo bayi nko a eno mo ye miensa say enkra ne mienu e wo ho wo na wo hwa wo nana no mienu wo bi ti ba bi obeka sa na de na wo de wo hwa wo nana no mienu na ba ko be ma ne ma me wo na no de wo ntia ase amen shrem na me pese me chima kan say kan ya na ko bias ne fra no kra ne ma me no ko ya no ko fa kra say bia na bania wono ne ye wo do bi wo fi number na ma say fa de mfi secret enfra no no so me ahwa no so na me ka say wo ko ho amo ya pamo
David Meneo, tie mame. Won say what say? Yes, ya kwa no. Yenim am o mane man ka do ko. Wa ko wa me ya pa mo no. Ai sapoma, wa ko wa me ya pa mo. Me problem no. Men kwa wa mane. Exactly. Mami ose wa mane ma on. Yen support wo bia o. But ne ba na wo ho. Won to me sisi so mane me hwe ne ba. Enti no wo frɛ no a wo so obobo yesei. Me ne wo a me fa ka na makɔ hɔ me kwa ɔmpa mo me na me fa wo bi dance ye sɛ onsa me bɛhwɛ me ba ya pa mo me ne nanki ya kan ko nya dansefo na ko wayi won kwan won so se wasema me ma this e ko ya ka ta to so na o me nsa nyina ka kyɛ ne sɛ ya mo bia akua maame no mo ko ya de krata ya ko ya se betima hwe na o se ma na boss police station me ka ta no on the police phone there ono mo te say na ɛna na yɛ ka no sɛ wo se ɔwɔ hɔ no kwa me nsa ne wɔ hɔ no na sika no nyɛ sɛ bɛ ma sika no sɛ kra de watum 300 okay fine no dia ne esha in fact because 200 and kra ne beko school ba ko chele bete ba ko atade to ne nyina yɛ totoka ho na je sɛ ne esha kra kora no bibia mia wakɔ wo bia ka ho ana be pa to da bi unkɔ wo bi nka ho ne bɔmɔde ana yi wani ye na ɛhwɛ wo mo yie kama ɛna kra no bisa de azimpo na emenu poso na basa de ya na enye easy sa wo hwɛ enye easy onipa biensa wo to akɔ na wa to da o ma mi ska se mi fa me say wo maame ne se wa sese emehwɛ nkɔda no wo frɛ na nkɔda na yesi ne wa faka unkɔ ma ne mpamo wa kwa me na pamo da ma ko me nkɔ ma ne mpamo me sese nkɔda no se ya giba ko no ebeka ho a wo betumi aboa be ma na mo ma hwe wo mo meboa eni adan na first wa mo na me ya hwe wo mo na ye be fa wo mo ko ma se oye ne na ne bi mienu ebia ne se bi ne ma meti no nti senka be fa na ka me ni problem senka me mpene senka me fa no me ma be fa no but akola ne se na yi mu nti me fa no ma ko de nti amani able no me so a woni ayi me ayi friend se ni kunu wo 4 me ma 4 wotin kola ne koma be ma no wansi ho enkola ne nyini ma ko enkola ne mu me so ane ba ko na se we ba utumi ko hwe ma ko o so ma me hye no ko no wasta mu we ma ko se una okulo no nti me nim de me nim se me pa no na ma wo kuro Marco se me no bonu wona me wo no se ma fa me ho adwen se ensi ho na oba me yo bibia wo ko hwa ko mbebo ana ma mo de be ma mo wie na ise kwa no mo do no dasu wo mo hwemata de colors mo dia be hia hwe wo bia ni mo wo do no ekrakisa no a na a link na ise electricity da electrify the electrify no fie yo hwe I na ti say obi movie o se agie funu we de agie ba me ba wa na di ho nyimo ya ma me nya me na di ensi china wo di aglo me na me ka di aglo wo di aglo me ba she obi anyi obi ane nkura ne nete moto nkura na sawram na omu nyina obi ane ne nana nete mo so me fa ne ma we se me wo so gi ne odine koma ma so o ne ne bo mani flu ma me ho wo gi ne odine koma ma me ho wonu so se me fa ma wonu so wo ne ma me ho e se ma wo ma emrewa na etete wo emre ntia ne ma ba wo ma wo ma emrewa na etete mo ma wo ma emrewa na etete mo ma abrantie ne ababa wo na mo ma emrewa na stress egwe asem we media me medical atu maami obi di abafo se maami eye wo nana na aba wo ana omo se what did na ba yi was say from nana sapoma aha aka gusi mama gusi ana gucci mama he gucci na ma for gucci no so what kura gucci and am atade nso gucci wo and am bag gucci wo aha enti eno sapoma aka gucci mama 1002 na me all right Marco omo asam no se de esi akoye won se awarija ye basa no a we ni nsem bi na ya na ha adwene no ha adwene no ena nana no waye bi obi di aba waye bi
akora no wo ho na wo hwe wa ade kama eni ne papa ho ne papa kra no me be me Maako wa ya ade fa baby ba baby wo ha me ne ya adwene se wo de wo ba Akoma wo maame wo ko hwe last year wo ko ye wa ade o wo ko ye wo lances e na wo fa ho as what jeje musa because of mama na wo fa ho de wani keke ko hwe akora no e na wo ba wo baby wo je wo lances wie ya na wo ba wo baby e na wo ye wa adwene se wo maame hwe akora no mama ho because on funny sika nya hwe on funny sika nya hwe enti won hwe no enti wo de odi okoje akora nyina nya bibia na ye ne yawo sisi aka ne bia mu se ba ka ho enti na akora ne hwe enti na won tena ne na won hwe no eye sa so be kwa akofa nsem bebre aba obi di aba wo so maame abrewa na enkura no ada no akora de enkomo ne sa no ba akora na no kromfo na akomo di akora ne sa na enkomo ne sa no obada ne kromfo eti maami obi di abayi wo bayi waso ha wo di abeto so eti mesira wo ka wo ho maami obi di aba wo ba no na ejeje bura begu so maami wa wo mawie wo nananom na yedi begu wo nchen o mo aka se wo mo de enka wo mo nchen enti ai obi enya osa wo nana panyina nya osa no ya ma we nya osa anka ho dabi o ma ko ya ma we nya osa anka ho ana yesi no ebi so ye no kro yesi no ebi so ye no kro enti maami yesere o di adru no e mo obi ametete o ada wo ntumi no aduane da nkwa na ate a wo didi o wa ndidi o wa wasa aduane anu no wo pa akra ma na tena wo so am wa mpacho ye won kra ye pe o na ti o mo ka no mo hwe ho ya ne ka na won tena wo na fa ma de bro na fa na ade ma no wo bai ni wo ye ma bi papa efiri se be ma yi wo ni bi nso ka o ba bi o wo fa ka pra ko ma wo maame wo fa wani so mfa nko ka wo maame enti wo pesa o chase ni akra ne nka ho eno na me midi yawo eye de e wo me ho no enti se de se ye no ofa ne ba ma no na na sumu enjo no na ababa wa yi di e o ma na from kakra genge Maako na no mra from kakra no we bia no obi di aba asema o kan ya wa yo papa kai papa no neja isesese no ase de aye dendende wo ne ntem akola yinti se de be ya wo jo ba na wo baba wo ho a wo betumi akofie ho biom se den ya wo ye de ya wo be ko emma miensa na abegu mo ntem wo be kofie ho mama ni woni hawo enti susu se de wo si pre dinchi wani ho ne ho egu maame ne so sa no nya abotere kakra na waye bia ma at least wo ba wo tumi atoto wo man ho ne ma atobi dia kan wo ho wo so nya ntaade mienu wo ekwa wataba wo nti no obo wudin toye enti sa ankowo esu abie ho ebekọ so obo ho eso no no obo ho enti nya abotere na akra ne die won sabeka na me mom die be me ya oti hei onya nse me fa akra ne ma mfa akra ne ma na edo e ha me obi di aba ma me abrewa wo na akra ne wo nko ka kire ne se wo mo mefa wo mo ba obai si won fa ma na ono amefa na ade nkotena ne nchen se be ya wo wubuo ebe ka ho because say wubuo ni nyina so te didi atem ne e do so it is say be ya wubuo ni so be ya kama no mesira o ma me oba no si wo o me fa akona na fa na de bre no de obeya no o ye adwuma o nye adwuma o fa na kwadro he ne ba onu an kire ne so a onu ade ne maame ade be kwa akoma no ni tirima ya ne de nyina ne se maame wo so ne muntia enti na ni tirima ya ne de no nanso so ubenya hawo se ya kurai Maa Akos ne na police ekim asem da ho se ni tiri ayika kwa ayika kakawre ayam beto ansem begu ha wonya ansem rodo so chese ne wo be ya kwa bia o prani pradada opra emompa ya pa asem dia shawa sem dia be manfo to me ya de bi ase wa anwu bia wo reba hu dia mami sanko oni banana biem ena ka ne banana ne akre ya ena ka ne reba ho pa
na so me mama this the kwa de nam de bi so bra no wo ba ne nkra me nsa no wokọ ye se wa fampna kra na se bi unyanya oba ne bi so oba ye de okọ okotwa no ho wanya bi wo nya bi enti ka ba ko na de na kwotena ma me nchempo no ka wo so otena wo nchen oba kra na wakofa no na wo so ohun se wo mma eti sanka oba betena ne nchen a mi hu se wo se ye problem wo se ma me no ote ne ba bi no ono na wo so de sa wa wo mu se wahwe mo ama obi eye na adwuma na bisa se wo nua ma aka na omo magu obi ana me ka se ebi omo kwa omukodi be na watch bi holidays bi na omaba saa na nka wosa wo ye na nka wo wagya no ma wani nko akwada bro ye be mampo ma wani nko ne ho because ma mema tete no mama enye easy o eti wo wagya na wo wosa onya adaje hwe wo ba no wo de na koma ne nana me ma mi na ono tia na wo ka se eyi no wo mie no wo ho eti wo kra de nka ni kwan se wo ka bi e wa ha wonana no mote wo nchen da enya ofe wonana na ka sa komo de ne da enti ma enya de wo ye no wo sometimes me na na fo kwa de nka mu nka aduane no de nka nya omodin o baby a said wo si ka no kwa ye ba e wa bre no 18 years no ono nti ontimi no aduane o te store enti den obetimi aye aduane na anu nua keto na di nye bibia na wo se ma me ne na ye enti me mese ye se ba onyi na eje fie won ka ho enti mesre o ma me fa na de bre no so ye kwadwofo ye nyina ye hu di etuamu fa na de bre no kwa obefa so ne ma didi bia twe hu free mu we ya oba na said ma ba na ni nda ho se wa wo ba onye responsible man no take care of ne ba no di obetimi ne se o de ne ba so wo bia wo na de bre no na twe wo na respect na wo se wo ma wo no e wo ho sa ma unya bia fa bre no we nya bia tena ba bi no no ahwe ne ba ne fa na de ma no ma ne nya responsible man wa wo nkra me se wo se o take up the responsibilities no ahwe ne ma wo de so ye na ta chire unya bia wato me ma me juro kokro mo ba na mpaboa ne ntade kura na o mebu sam ska o se ne na mo dia o de abeche omo but yensu ye ya afem de ebetimi aye enti ma ba ne take up that responsibility no o mefa kura no so o mfa ne mo obe ya o fa ne nsa ne nche ne hu se ne ba wo hwe no fi so okọ no unya bi enti oba kura na wa bete wonim so wo ba enti wo de oba beta ne nche ya eni kwan se ha no me de no ma me ne fa akra ne mbre no na onya na sumdwe na ne buo na e wo se ye de ma no no ye mfa ma no obi de aba wasumu a haya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena waso eguso awuti yenkwa wo ne so na fe yetiefo enkyere wo no madwene e wo ho ene be ma na ba watena no mu asem oba no ha wate maame no so no mu asem last week wuti obi de aba so asem 032249803 032249803 0243114497 within baby afrefre ma mama dio father say ma na mpacho na promote say start do me ya ho eden yo me na ho ye papa kemi samo ma oba na no de de o so turu bo afi oni wa se fo mo kasa bi ya so nya botre so ho na be ma no so o so nya botre eta wa je ko aba asa na mo han ko ano bi mu kan bom na mo so han ko ano so ho a so da ko le ma na na se obeka na se no obi di aba no na de bia be ma na tinya se ni ska ma ma o ma no re ha ko ano na ko se school ban so ni di ya ana de ko so na wo yi ana obi ya ma na wani tuma ni yimu no ma ti no ti ko yimu no ma bi ni ko ni ka se ni ya se ko mo de no endemasi kamisha within baby afrefre oba koyi ire ma ho so a champo profit kwa mo highway se wa na abutuo wo asuje ga wade enka wo so mi wo pa se agosia pokuya wo Africa memu ofi asante achima gogo Michelle pa Amsterdam so wo New York City Michelle oba koyi ye besire se e be ma no oba no me be ma mu e man be na ko mabo akohoma pa ye yitu o se wo ba nyinya aduane no oh eni la lai so na wo ka mo ko gu du na le be si wo se na menu abia we ye de wale mo mu jiru wale no mo nyai ye ne betimi no ye wale so me so mo mpa akohoma bo no o mo jina sebi edie o mpedie adai magrao within baby afre within baby afrefre ma ko na na o free ma he we dey Ben from Konongo na me pese na me bi se ma me na assembly kakra me ba we no se o se kini
the balance of what it's meant to be. And the man is one than years out. But man, Pataya, Mama Montana, one at least course no be. A man be in Tom in Papa Crowd. They say, Sister now, walk on so or Gilliban. Or Gilliban, not of number enough for no in the Sims one as I say. Mammy, offer a man, a colana man, million as soon. Osuba obidia ba kola ne se fam akora ne ma no enyu asomdwie wedi ne ba bia frefre Rabi nana ko Rabi yankwa ye mi aba ma no akora no on person de na me oba no sika obeyie a wode da ma akora na ho yaw eni nti wo pese onka ne ma me no no ti bi eso ma so mo ne ba enfa ma girl no no nsha ne ba na na ma me na wo ma na ne ma me abere ne ma onye no wonu onye adwuma won fa ne ma na monye ni ntiri ma me ne san ma me ni nya asungi da se wedi ne ba bia frefre hello man o tun puta mo ko ni na frame and to stop to akoro man taxi driver ma me de me kan se abana ne ni ape se yan pa kware man adwuma be na woye man mu hwom tin adwuma na woye me eye o ti trafie ya woye adwuma be ti da ren kware ne ya operation bank abema no be so yo ha be tunu onya jin kwa no fe ana kwa na yike na abema no be ha e be tunu dika so me menya o ma kwa no wo abema no ma no ko obari o ye jima ejuna o ye be tinya he ne ma ya fine na so onye jima bi ati tu dia dia o ba jin kwa na abema no bi ati be da eni ntokwa ne wo ha no be na abema dika mu ta na jima oba no wo ye ye wu se jima ne ya nkan wo ti dika de ma na acha ba ne se wanya juma tifie na obi onye jumare very well ma me be how ani to kono de ba ba to be man so ana yin ya menye ji for life ase hwe galamse fo wo mo ska ne be galamse o ate wedi ne ba bia frefre ni ba so fere den la talo sini pon ina tani yanko yo be ba so na da tanka on obusa akora ne se odi akwa no ana ba on na ofte ne hu ne amane awu Nanka, program ni ndoje nkra wo mo omususa so 18 years yasro no so one day na ba no monday oko esro no we ya ketu ano mo ba ketu ano ye ka ho ase yo ene ki mese ayi be man senka on fa kwa no mama me no na we yin senki na se ba na he di ti me da say akra no de on fa ne mra na mom no modi ano won hwe no na on fa na ni so mehwe no say ekoyi a so am no we dey ni ba bia frefre okay yo me da say we dey ni ba bia frefre me Maa Akos papa bia original Naija papa bi me bra so obon tell na me nkore no mami kia Dr. Mensa kwani mi am do papa Masha oi no be ko ho mi kia no mako ene wa ye dwuma ni na me de mesfo say awon sem se jaye bema sabe mpede ana minim se to bi emma no ye odi ebi wo mu a o se mami unu na ti sense na sa 7 years ago no etesi stand on what the man ba na mo ba oto ni ani begu fie na di na piso bi de me se ye kwa ye jaye a sabi na nya gwa yi nta na wo mu nti na me ye ka bi a mo so ma ku yi na se papa no so he na be ha na mama ne chance nkwana obi se na kwa mo betimi afọ o ban kwa ne mma we nya na sum bi da se Messi das ma me fa de otwa to odi ni ba bia frefre mi ni aba papa bi o fa kwa ta ka kire mi ni aba ma so mo ko fi ase no ta ko ma me nya na so le na mi ni aba me kan se na ma no akola ne ma me ti ase se bi na diri mu nka no iti sika odi be ma akola na mo ma me na nya bia ta fi na bi se mi ni aba ma no wo ye da iti ye di esre no se bi o enye wo ma me ene wo kola no wo ma me wo enti be ma se na sum be ju no wo be nya ho to no fa kola ne ma wo ma me na du be die bia de kola ni be die bia no wo fa ma me no fa hwe kola se ya be ma no so wo be nya na sum wie me da se mi ni aba papa bi nyame sha papa of akwata ha ne yedimu nyina mo ese little aba producer Edema Akoma Sports Samia Champon Suarez Pepe and afa little Mohammed wo mu nyina tachire team no a strong team Akoma Sports and yede to so nyi wafidie ne fia ne wu pe wa agudie mu bia na yede mama se de sitie na